munsam nyina da ya de besom na raho sem bia si nwene so number 2 abayo a wonya mfinhya dum wotwe wakoko hunu na mu ewo no ankasa ne dem na ya bakwa kopiem ewo ensam fufrom tachiman araho sem afi ho eba ene se kwamukafo yi bi wonom ati esi Krobea ko ewo ho so ama sabre ya yekase womakwa koku abaya bi wo ho masam no sade akwakosi munsam ahodo nyina da ya de besom esire mapoye famu nsu ye beko atututu obi akoso aka hu bi sebre kasi aposifo mienu wato anananom ewonse do afoforo bebreka ho ne aboabo no awiabre ye de esoma sana no yemfa emu asadane nyina da ema aboafo a wonom eboye chidom ma ensam ya kenkan ede ama mo perfect nwoma no wonya bi emu abofa ne kenkan ya medofo anyu obofra na bro sansen kwada no ene de omo kan no ya na emu odin enti wonya nwoma se ye bodebro ne se muda ho a wonya bi ma kwada na ye pa we na Ghana Education Service for Jatum say ye book ne so class bi akwada ne wo biada ye benya bi dia mano ma akwada na kenkan ye beko ni trim BC ni ru hode ne sapeke dia mano ye wo English language books ahodo ne bi wo hode ma basic Consultation HS3 award people history of Ghana RME computing creative art textbooks ahodo ni nyina da ebi e wo ho ye mano wo JHS level no de subject ahodo mo ye ni nyina emu nwoma ahodo no nso ebi e wo ho wo mo afi ne de mo kwakwo hye school na se no ya na akwa coloring, writing, drawing, phonics, creative art, numeracy, language and literacy, award our people no book ni nyina da ebi e wo ho schools ahodo amatwa ehu ahia mo mock exam terminal exam midterm exam de be kanie ya sate question no san supply away leakage bi anim akwada na twra wo twro no BC ni nu ho de akwada na try ndi no be kɔ no enua na to kumase bujo da ne we ben station no enkrade ya dan so man first stop ena wo donti baby be ya da bookshop wo ya to ya nwoma na pete bowura ho kokɔgye bi mu abofra ne nkenkan ya homa ne ye 0243 299-938 and now 0540-755-465. Vitamin Canonia no anene adwaman so bia wo fa obenya saa no ne we kala bia nim da bia me ka kyerɛw ebi kɔ ne paduani meboa e mapomode ho nsɛm gyina yie eboa mpanyin na eboa mofra ebie mofra na dwene mu e ma won wode nso yɛ fɛ ese nuanu ahodo a yɛde ayenti calcium ewom omega 3 6 and 9 ni nyina bi ahya no ne mu ma ya abofra no no ma ne ma konkan de ma no mfinhya duonu ne na vitamin no bobo aze wo man Ghana yimu a yenya won ho asembo ni bi anka ye na sene ano ne no tie nso saa ana tie mfinhya duonu ne we caffeine sem bi anim wo mo na soto ya na ohwehwe bi anso won sabeka wo soya milk drink ne wo ho no mo sanso na vitamin milk choco obenya vitamin banana eno nso e wo ho ana vitamin milk strawberry no ni nyina e wo adwaman so a obenya bi wo de besoma busua de besoma hoho amani o manyina konkan Easter praise jumadie ne ba wa kwamu Easter bosomi no mu an yewi ene eye ne de toso eduna yegusu aye kan aduonu nso ne so a ene na All Saint Catholic Church e wo santase fanche ne bra eho na Parish Youth Council omone Otek FM ato abasako mu a yede Easter praise jumadie no eba wa kwamu yase hallelujah is our song enti adano de dwom to onko a eno na aka hu bie ye ne dwomtofo akuku da madi nkoma ondo no monyam ebeta jumadie no achi ohema mesi beba jojo ahen beba Peter Oso ansa ka hu bi sanso no Otek FM adwumefo nyina eba jumadie na se we sikatue bi anim da no kwasiada epo bosome de to so aduonu nso wa afeya mu ane de jumadie no eba wa kwama wie no nan ne yafirase All Saint Catholic Church was santase fanchine bra ho na jumadie no eba so ntida no so a na wo de odo abebodom yani ayaso mawie eye mienu medin mamme ajuwa nyanta tando menin abrewa ba Kofi Chumasi afi kase no emu ensam eni Asem Beba Dabi asam na nyaba ne santi ensam ahodo ayaboabo no ede bremo se kase wi abri ye fiti ensam no ase ya hyase ewo bekwai ene fom na kwantempo no eso ewo Asante mantam ha abrahosam afiri ho eba ene se kwamukafo yi bi wanoma ba be shepomu ho emenne ka bi ebedu ho bia we bas no ma stop e enipa wo mu nyina da ye beyi mu nyina si fom agemo ho agapade ne sika nyina da akoso amasabre ya ye kase nkrofo bia gba posifo amane se
ekwan so de sisi ade so aye huntia posifo ma on mani na ho eno na eka ho bi ma posifo e wo bekwai ekopie mu e wo ba bi akwabu kafo ebete ema wo mani akwabu kafo ekohia ye no mo kwaye no no mo ye num enkrofo ye mfade ade etisi ene aposifo ne kototo bi pe titei ewi ase na wo mumu enan de etu aka wonom de yate ene se ba ko na wo ka mo de wono de watupia de afagyan asabre ya yekase wonom yenhu ba bi agwadwane na wakote na sadi asam no ekwaye ye no ekromafo bi a womo ebembembembe ba bi a aposifo ne akwamikafo ekototutuo no enu omo ebo a aposifo a me e chesi wo mo chesi pa ya emu nan de etututuo ne mu no womo efiri mu abako aka ho de ne yate ene se wono de wadwane sabra aposifo a wonom ewo asante bekwai womo de aba betu dwa womo kiremu se nipa banko a won de wadwane a wono de yenhunu no womo abobobobo kro womo ebembembembe nyina dar sade si ye nie enti we bia wo behu obi na wonia no wo behu se we de gisam ya aposifo asutire no no abeba aposifo amane ntem sansa na no ade si ya nipa nan etuo kan womo abako adwane wono ena sisi aposifo ya womo eboa ayenhwehwemu ahwehwe asam no emuo na wono matwumi akwa hunu se aso ne esi ya no ba ko adwane ya no wakotan ya na se wakwa akotan na yabo ehumode ne akwa homa so na yane yamani boni Solomon nimo akwa akodi ensam no echi sansa de yate ene se Asante South Police Regional Command no wamo ene ensamtrofo bedi nkomo no amo ede atonsamtrofo animasam no akwa akodi he apompo so aba bedru he na watumi edi emu amane no ede amaye ni motemenka ama he ya ba me Joseph DNS ya Asante South asemi beto dwano ihwehwemu na akwa akosisen ba ko a wodwane ye no eno so hwehwemu akodru hi yo minya ba me da se da ande de aya Asante South Regional Commander ana after Central Force mun efa nanten mun ne da ye twam ya konfugan ko a omnam ko tutu ma emu nan ehire omon kwama ba ko de ogusu agya ya sabia na minya abra aya AFP Kia Dakwa, Betuchum Command, Deputy Regional Command, Crime Officer, Edema, Asante South, Divisional Police, no now. Abro Mukasama, Asante South, Regional Commander, ASP Yabano, I know the two just said. I fear you see me free of the opportunity, a year of free for Busunio, or Mutaka, cases to be cut and propose. I can focus in Sinedia, or would be Juma Bonnie Power hour from now and never quite wilderness. Now, Omudi Ede. Come to go on the gang leader, Anna after Daniel, one of your driver near on so a cat queen will be Anna after Rasta, Jacob, Anna, Ifo, or money Sanko for India, or would teach you more bonny power, but quite from an wilderness. Now, a year of this will be some year to do now, Bunyan and Theatre, Talco, Fukuya, or Tosse, I dance with our bank, a headquarters for Mana. Now, I brought Muko Drew, if you my Anna or Yajumo. Consultation so the Nantaki Kana, Omugu no Buya, Mamma now sounds or Motati Treno, and Omode, a electric cutter idea, start to put the Omedima, Eco Bootika Krobea, and the Via Mukram Tika, any etiquette Cabia, a black police for Koya Motaka, footage, a CCC camera at the moment. There is a tire sound for Fukuya, some sugar, and then the poor queen that a good salesman. Now, many guys tell me, and a police Punyan, yes, some sugar, and then call for this mining site. Yeah, I was some full jam up a bocrono. Now, no Musma or Mubai, Equire, Senka, or Mukachi, or more informed, and a Mudruano. I brought some sugar and then go for police for now, Mutati say, Amuno, better to two, Abo, a police for now, police for so started almost better to 20. Now, a Tony car, or Moon, a confirming now, a Modi. Bakodia, I played 20 car. One of those in the Hoka, Sabia, and Noka say, a police for say, Amonsa and Kaomo. The innumerable Mosa Kama, Modom, the fire of Sabia. Now, Blom, the fire of Sabia, and get not a year in Moon Night, after an animal and Seago, Ama Bakodia. It is so or Jaya, say, the police for Corso, added to a mouth when he said, Amonsa, no more. Now, Amonsa said, we took a slam and some one other, or share, not in the panel, the man with you in Koya, and some power among here a police for now. Amokoso ase amafo bose ombakoso
ashe agwọ amafọ kwa se utu kwan every the kwai akọ wo di ya fi anase from na akronfoliofo mbobọ ngba efru na mpo se wo da so mbobọ se de be ya akronfo nti ne hawaji abeti ya ye waduma are se de esem entinya ofra mi ansentefo a ekọ ansentefo nso ma ekọ so Asante regional south headquarters ana mabo ntremu ni momo yana se na bomode afa wani edi akire na ba ko aka ho agwadwane no ehun sama posifo ne be ma obia no na gwatumi ede amaye busuafo ya ma ne boni Solomon Nimo wajentete o School of Journalism and Communication Studies san yakwa homa so Ashansi South no police command no de siye egwofo na aka ho bi ema akromfo weremfo emu nan wono mafiri mu ba ko ono de aba be de posifo nsa ye kyerese ba ko nso kura de agwadwane no emu amane de aposifo friends entrofo wo mode ma ye no ana ate seni mobutu wawodi emu amane bonyina da asumyin ya kwa atwoma kwa ngoma mansini mu na enyina so number 2 ehɔ ne de maduru ayarɛ ho sem aba beto dwase abayo bi a wonya mfinhia no edu nwɔtwe wono ankasa ne dan mu nipa bonfo bi ato ahye no so sa bire kasa ide onka chiasefo ho bio na nsɛm yi beto dwa ya ma ne boni Benjamin Kwaten wono na adi akira munkyiremu ahodoro wato yankrai sɛde mpanyinfo aka no sɛ adeɛ kyen na yante asɛmpofra yɛkyi na ama ɛyɛ ɛnano no menda atwa mu bɔɔ bɛyɛ dɔnko ɛkɔbɔ no mmienu no ɛna yɛnya ne nteɛ sɛ ɛyɛ minuso number 2 a ɛwɔ atwoma kwa nwoma municipal mu ɛyɛ ababaawa bi ɛfrɛ no Ruth Afiadɔnkɔ a wawo ɛba baako abɔbɔ bɔneɛfoɔ bi atumi abɔ awura ne dan mu a wakɔgye ne kra afiri ne nsam ne nyinaa yɛ sɛ ne kra no ɔde afiri ne nsam kwa na mmom wɔde sekan ɛna to ne minim kase na otimi etwa ababaawa yi ti a otimi ɛde gye ne kra afiri ne nsam yɛ ma yɛtu anamo ɛkɔduru kurom wɔ no yɛ ne ɛyɛ na nasɛti abebi a ɔtɔ so mmiɛnsa ɛkurom ɛyɛ nwene so number 2 ɛhene ɛhwehwɛ nkɔmmɔ ɛna ɔkyerɛ sɛ memenda ɛyɛ na ɛyɛ memenda da paa ɛhemfo eduo saa ɔmo nkɔ baabi agye ɔmo ahome ɛde hyia ɛyɛ akwasida a ɛdi animu no ɔhɔnom ɛna onya telefone call sɛ ɛyɛ ne nana ɛyɛ Ruth Afiadɔnkɔ a wawo baako ɛwɔ nwene so number 2 abɔneɛfoɔ bi ɛde sekan ato ne kɔn mu atwa ne ti ama saa bere no deɛ ababaawa no atumi ayɛ nyamedea ma ne di mirikatenten so ebipie mu ɛwɔ ɛyɛ nwene so number 2 ɔbaayɛ no a ɔkɔɔ na kyerɛ sɛ asɛm a mofrɛ no ɛde nto n'anim no na asɛm tudu a na kontompo bi anim ɔkɔduru hɔ no na ɛyɛ ɔno ana na Ruth Afiadɔnkɔ abɔneɛfoɔ de sekan ato ne kɔn mu a omotwa ne ti kase na omotimi de ade ne kra afiri ne nsam na asɛm ne pɔmpɔnsoɔ yɛfiri hɔnom no ɛkɔtietie mu sɛdeɛ na ɛyɛ a saa nsɛm yi baa deɛ di kan a yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛyɛ Afiadɔnkɔ yi maame ɔno ɛna ɛkyerɛ yɛ mu sɛ ɛnɔpa na ɔsɔre sɛ ɔkɔ ɛyɛ ayie wedding ɛwɔ ɛyɛ kuro baako so nti ɔgyaa ne ba no ɛne ne nua abranteɛ baako a yɛfrɛ no Henry Champo ɛwɔ fie ɛna ɔno deɛ ɔkɔɔ ɛyɛ wedding no nti bɔɔ bɛyɛ no mmienu no dɔnkutu no mmienu no ɔba fie ɛna ɔbɛduru fie no na ɛyɛ Afiadɔnkɔ yi ba a wɔnyɛma yi fanso wɔnya mfie mmienu yi ɛhyia no wɔka sɛ nana awu ɛnti wɔ sɛ akora no yɛ nana awu no na ɔnte aseɛ yɛ maa no ɛkɔbɔ ewura a ɛyɛ Afiadɔnkɔ yi dɛm ɔkɔɛ na Afiadɔnkɔ yi ɛda hɔ hagye a ɛmaa no ka kyerɛ sɛ Afiadeɛ wo na deɛ ɛnyɛ koraa o na wanwie adako sɛ obi pia no a ɔbɛyɛ ɔnyɛ doa na ɔsɔ ne nan apagya no ɔsɔ ne nan a ne ba yi ɛna ɛda hɔ kagyaa ɔhwɛeɛ a emogya ɛna ayɛ dɛm wɔ santan ɔpagya no a na kyerɛ sɛ ne ba yi na obi ɛde sekan ato ne kɔn mu a wɔatwa kase a saa bere no na ababaawa no ɛkra afiri ne nsam yɛno maa no de nteateamu ɛba abɔntene bɛyɛ obi mu ami o ɛmɛɛma mmerɛ o ɛma ɛmɛɛma ɛba efie hɔ ɛmɛɛma no bɛduru fie hɔ na kyerɛ sɛ ne ba no sɛdeɛ maame no ɛteateamu no nokorɛ sɛ sekan ɛna obi ɛde ato ne kɔn mu atwa ne ti ama ɛyɛ wagye ne kra afiri ne nsam yɛma yɛbɔ pini ɛyɛ Henry Champo no a ɔyɛ
don kono enua aberma no ekọ ne nche ko busa nse one no na na wofi na eba ne sei na obi atimi abedi anyamena sem sei ade atia ne nua ba no ye no na ọkire mu ma ye hotel ete sei no one de one ne nua ba no na omo wofi no ono sedem na nua ba no so sedem enti ono pie se ọkọ abontene na ofre ne nua ba ne sei ne nua ba bra abontene na obi ani fi ase ya obi ba obi hu no enti wo so ofo akiri ho no na je se afia ho muton ensa e wo fi ho enti afia donkoi e hyedem e no hu sa abrantie bi ete ba bi a ngrofo beto apetesini bi a omutena no na abrantie bi ti ho e no ye se chali no so ye chali na jot yana no enti wonde wampe amfi na enti oko eye abonto se du ko no frɛ afia donko no e ka kire ne se afia pia abontene na obi ani fia se obi ba ha obi hu na ne nua ba no eje so enti okọ abontene no wanka bi ansem de ote ya ne se ne maame aba de ntiatiamu amamanfo dwane be ne vio obedu ho no a ne nua ba ya oja no kan se okọ abontene ba no e na bone ni bi e de sikan ato ne komu a otwa oda emudam gidigidi ye ma ye ne ekrum wo foman bi edutin komo enu mu chese eye saadi we di nyana se mu we di ebi ntimi ensi krum oda se enna omuni ye kasa no enti hu aba betu mu so na se dem no kasa yi no eda no anu police fo etimi be fa amu no e kire se wo a wonim abeba yi hu nsem bia afa ni wo no bra na be yi wo masutri sabria me no kasai omudifo no akoto mochiri police fo mu ehwehwemu ye ni di akiri bi besi bia no ye be ma yetifo enso aso ate medawase eni ayete ye yamane boni Benjamin kwatin ababa wa nipa bonfo bi adi na wu twere tie free so nwene so number 2 emu amane bo ano de besum yen na yenkwa tachiman na rahosem afri ho eba ene se tachiman Krobea ku ade kuntunso ehwo ena nipa bonfo bi akwamukafo bi abo ede ewura efie bensia mu ema anam so ema ewura ba kwa wanya emfie no aduasa wo maku no asafa ni mobile phones ene ne japade bi na ewo ne ho wo mu wie ya nso hwade operation wo mu ko yenti ema ya mienu eka ho wo mu nso wo de omunsa akwakweke kasa ema ya no ba kwanya 21 ba ko nso nya 9 years ema sabre wu kopie mu wo ho asemi akwakwaye na de na nkrofo wo mu pa wo mu ba sa operation no ene ye dankra bensia wamo baye robbery no ewo ho aka ho bia ku awura ba ko no emu akwakwaya awra ho sam papa na ababa wa wo free mu no dodo na afre ni Jennifer ne maame abrata na emaye ya wom de omsake kan wom eprepra wom nso wom papa enso ene otekase akasa ensamo bia wom de ato yanim sade asem no esisi yepote pan ebo ho no emu nsam eni anopa ade ache ma sorry nsi me kwafo ma kwakọ hwe me ntosi kakrati nsu ato timi wo ha na ma se Julie anti nda adan ora anti Jennifer mpoma table si achie ya afra ne so awo nje so mpoma ne so wo ma bi ni etu ni ka ye kokохwe ye kwa ya table ni so e be duru fa ya afra sa Jennifer anti na ya tesa de ba ne etia ma kwa ne ye bi epono no ti akwara ba akonde na ni hwe tokurum no ora anti sister da ho abada ne nchari moja etunu ya so pono num ya white gate ni e kwa ya Jennifer ne da ho abada ne nchari moja etunu sa ne bai ne tekata so ne wo su ma ti ye hunu ya ne ko so bi bai ma wawu fa de pampom afa ne fon ni sada da ma wade tata no wa afa o ya nura na yo bai tu medaya na me wo na me bana tium baba ye no na ma sori me sori ya me pia dia sama o so mo dia ba bo ne turumu sha hwan na dia ba bo turumu wa se ne pana san pia dwan ma chesia ma nya obia ana me san do wa mo ko doctor me ma wa mo kwanya na driver mo di ne ko doctor samwa esi eno no na wo makasewe yape na DCOP ora amwakon second command Bunu East regional police command no wono so de tu dwase wasoma na posifo ekoho ne esi ye wono so ade sei ne tudwa Sai very information and for the mind information ti na so sa ne kan na home
nti bi sɛ a yɛn prepare yɛn ho ayɛ kakra benim sɛ na kokon bɛdi akyi ama ɔmo yɛ sɛ nkadeɛ no ɔmo to ate nti kakra mpɛ sɛ mede hyɛ abusuafoɔ nkran ɔmo makoato no yɛmpɛ sɛ obiara bɛyɛ wɔsɛ wɔayɛ sɛ kurom afɔ ɔmo amu a ɔmo ate asi kurom ɔmo yɛ demonstration ɔmo yɛ sɛ dabi wo a wo information biara no ma police yɛ asɔnti na yɛ mama assurance sɛ yɛn ma asɛm no abɛka kyerɛ police yɛbɛtɔ Abrawasamu asi no Yakuba atan gya ne ba ketewa se wɔntena ne ho nipa mra ɔmo kɔ na sɛ Jennifer afiri mu ɛno ɛna ɛyɛ abrawasamu afita chiman ɛne ne ntwia so ɛba awie yenyina wei so na ensɛm ahodoɔ aboaboa no ɛde bɛsom sɛ kaseɛ ne nyina da yɛmfansi samfoɔ ɔfa John entwi bo sia kola bo na bedi akyire na kwadwo apia enoba afia aboagyewa agya sam Kwame Agyenim Boateng Professor Kokoto Papilo ka ho nukro ya bebo echidom ma ensam ahodo ne kenkan ede ma masomfonum no eye mienu midin mamme adwoa nyanta tando mene abrewaba Kofi Chumasi yentwa ho simate obmra ya ba Asem Beba Dabi dwumadi etwaso Apomodin mapade eno ane Hepa Plus Mixture Apomodin mapade eno ane Hepa Plus Mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, I'm sorry, we begin the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixture, and what do you swab? I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, and 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did drink crack. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba na so we de school be kura betumi akotu akoton am the students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko Putuaja station wa enkran danso mine first up any omomu babia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus Mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixture to malaria and asekura sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and there also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo. And Quada when you feel to me a new our pharmacist in her bar shop at 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer. And Mapobudra Mapa. MDRG a dreading crack. Order 4. Mami misa wasembio da bay na ope brese okohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype
so ye AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramien chain my enhwemao ka cry de kwa de bampo brano ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem nyetimi asoa no by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe osekodwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, ayeye na sienka. Ise nyuma ubia ni nyuma nanso de odi amanipa no eno na wede ohwe so edidigi hotek nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo yemu adwuma no wo mu nyina da papa ma won ahode ne nye omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wode ama me wode afem ye wo so wo bia sene ya metumi atia to obrani ho hwebi pata ya sede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan emu no tuturo nso omo paaba omo da so busua eye waduma na papa we de ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia emu brofo enyanka papa wa yi bi uteki mo nyinkire ne dmanu tumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese ko mo gu eni masi nyesa no mo tie o mo ka se adwuma no mo ye no emra wo mo mu obi eni masi ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra odi obi a bekọ no odi baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen. Amen. Asem Beba Dabi. Who will you say? 12 years. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can you be a woman for say, name more right? But 2022. And then because of me, so I'm on. You call him to me and Bantam. Asem Beba Dabi. I may make a second and then now cooling tiny and a corner. The moon honor or Saturday Sardian. It's not you, Yakodana, which you dead. No, for since thinking I make a Saturday or Saint Sadia or him as a Masai then afar. And I mean, the when myself on was it, may my seaful. No, I see myself on his idea. Onye da ahwese ampa na se pa Nti o hwe wase na M4 ye no so no wo da hwese no krese obi ni wada na wo fie say that time no 11 am be ko so o no sha fie say me dey like at all ya of for some or for some no me yes idea say idea no na by I say me wa yes idea na me say ya say ne be na me do for some me yes idea okay and your force no na hwan na wo fie na wo fie na
Ata me maame ni hɔ. Asem Beba Dabi. Ni baba ko pani so no so kwese. Asem Beba Dabi. Ntina ka me no. 102.9 FM. Nne na misugu me je fiti wa no start sa de na bu akwan put me bɔ masum. Me ye de si wa me film de so do be ba ba ti ma. O ti bɔ masum kale fomo no. E bɔ masum se me bi no bu ho ko be ti. Ni bu masum ke de me sugu. Asem Beba Dabi. Yeah, actually, my son, one of my last time, my to my no, got them certain man can't use ya. Say, we did some of the question, computer, something in this year. Then a man can, you know, just as I make under Jumaba Bono, not minimal guasi. Asem Beba Dabi. The record, the animal, Nimdoe, Kamin Yaneshe, Haman or fire no. Nipa na opata esi jeje bakunya wenya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na no sete ade imi aso obeto de ne de damaji mani ko minim do timi ye obeso semi life o wi asikrampo chese be oba bia ampemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twi na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamaji me obedi medam samum na opeso ye me peso obomani baako minim do timi ye nti oyes anu a wenti man to na hu se ko to abome be fo wasunte ma damaji me misisi ye ana me ye na me so ne nsa na me ji hama nti ne wonpeso be jem nti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe enim on se me ye ni se jem ne fa ne kotodwe hu ya ne se opagya na yi ne skirt nsi na ne ha no awotre mikura me yam sheme se ama waya am wo plan waya am me plow because me ntimi plan say da se ayon se me de hihye no on de ntronko a enti wahu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana Asem Beba Dabi. ma hu 3 times physically 3 times asan we ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na menya na me dwene nsan bebre ho nka me kunipa awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa kotodwane abra be ma no nti ukoto be e na me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no e na ode ntoma sa fom ho dwae ne dem ho dwae no se da ketua bi e na be ma na manage ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkara me ko duru nkara no abonte me ko duru ya na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no ene ne bossa pant ndike enti wo ye dai ena me nya abotre gina ho no na menti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o na ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia ne ke o sirenku amatres ne ne ma nyina da ho ena nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so se nkanso ni petina nkan gusu no ne nyina do na me fa ntoma ne se na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho sum ka horo na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e gina hono na me bisa na kwasisa o be ka chem so ya bunni wo firi he o se o firi wanchi Asem Beba Dabi. o firi wanchi na de ba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no be adwuma ana a se oba be gale na me se wo be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena wugina managi pan num ile jatabiribo ile jatabiribo
umpom te say Yankopon ado me ho ya pa na so so e Yankopon na da Roma me nso me ho den ya de Yankopon ena wie ye hia say ye ba besom na enen nso enkomo wo ho wa wani tua se ye free weekends ba bia ensem sisi o ensem sisi asem wa na ase broni ba wa that's it enti ene ensem bia over the weekends no esisi ye no ye be ma ye tiefo ehunu bi na emfonyini pictures ahodo nso a esese ye ma onum nso hunu no ya ma wonum nso ehunu bi eya kwa me ho te sai na said ye minyam bekan alhamdulillah na edwada ya de Nyankopon ase ode nenso asan afem ye ye hia ide ne ye hia ye hia no eye som ene ye ba besom na enedai enioma binum okoso ewo ne wiase mu saade no sebe uye nipa na wote bi ho a eye hunu sebe bi aduru no aduru de eden na twe wo ho saade wei eya ade a sebe obi diye obi ewa atiasefo asase so a ehye ne kra enti wutie ni sei no eya afemu aba na fa Krobea futuo no fa ye wankasa ho aduru na emwa na yenhwe na na chechede wo ni krom ya wote ni krom eni ekuro no de eya asomdwe nkoa na aboa kotre ene Nyankopon ya dawroma waya adom ne maame ne wofa eni na busua mpanyimfo ehunu abaya kama ewo kotre busua kuo ni mu ene wonmo akogye sa akotra baye awade edi ama onmo bema owurai ene ne dofo oma kosre na na achechede se na nei wadama onana afei ne asi abrabo kwan so me wofa ne me maame ne mabusua mu mpanyimfo kogye wo be ya wade de bre me nche entina na me ba besrewo na wadama minsanie mikura mensam snap pe baabi ma onana na me nso me mo mesese oka sa asem no kire na na achechire agede waya ade sebe abrabode da bia sa wote wo maame ana wo papa fia eto de bi kura no a yemu ha maame no se ne bate ne fie ha papa no se ne bate ne fie nanso de edipa bi bekeka ne wonchen ba bia wadurei wonte ho na wonkobo bra saa de no ekum sunsum enti wa watumi atutu anamo na wabai eye pa ene na na achechede soma ne chiame ko pe baabi na tobo twama aboa kotre ne yire na omo nhyɛ omo abrabo ase ene enkakrakra yakotwa asase ama wonom oma yenkakrakra tumi ahyehyɛ wonom dan ya wonom tim na wonom tim abrabo ne ekoso ena yehunu apetupre sɛ wono nso abamu bi na waba kotre yire ho no abeka kire kotre yire sɛ oba kotre wo se yes apetupre wo se enuoma binum okoso ewo newiase mu a sɛ wanhwe ye hwafutuo no na wankasa no wanfa ho anwura mu bi anhwe baabi a wode wo ho besi a wanhwe ya obedi udokno kwa wo se die na wo kasa wode nwwanwai ka asem no siswe apetupre na menti ase o se sesei adaroma na na chechede ama oni ukuru baabi a mode modan yesie o se an o se yehwe ni sei senka ukunu ni ho ene beye wo nko a nyame aboa mama wo mamienu enka se ejapade yi ebeye wo de wo o se kwan be so o se me wo se bobi ya ono de me ne wo ka sei se ye kɔ ne ho seseye ya obetumi agina na wa konkoden na saa dan a wo ni wukuna hyehyei wagye fridensam no de amawo o se saa o se ai o se ne fa biko asem no a apetu prebe ka kire koteba no atokotre baitrim ema aye ne de wahunu se senka bema no ni sin ni mu biewu a edan no aba abaye ne dia enti wate apetu prafutu a wode ma no nase hwe na wade no koso na efe ohu kutri pomponia
no wahu saa Krobea yi ene ye wone ne yere ne ne mma wo mo saso no wo mo kwafuom akwa adwuma akopede wonum bedi a ya na efe amanfo hu a no ono mo hoa won saa wade yi ena apetupra bam na waba betutu saa nsem wei aka mana yede eto de bia asemu a ehu asemu a ano ohye asemu a eden de ba bese wa brabo de ba bese wa wade de ba bese wa busua nipa no a wode nam no oba okra asem no efi wo ho a wo horo ho twitwi ho ye no yopo ma ne ye hwam eye de eye akono enti wo hunu ne saa unim se ye de beboa omakoduru osebonchen koteba ko kanasem apetu predi bia to so a kire se de koteba made ya koteba no sebe enam ne kwam sebo a wo ye tutrani na wate saa semwe osebese miankwa menkwa pam koteba manfrifie ho emfama ho na nya wa hoto na fafie no magifie na ma ena ni odi na chi ena yodom kinken nkakran ni kutrefie ho koduru ho no na chechide etum pasa wabeduru kutrefie ho ntino ono ne edi nkomo achechide hu se sebo ba no no se adai kotre wa yesibo bibi ada o se da bi se meyire ka ho o se ene yansam ara nko ma minyina nchan ya na yentie amane o se bodeba o se boba ya o se hey kotrebe ma o yira ba be kompre amame enuoma a wode ye oba no mi ama hwehwemu a tietie mu a apetu prekura nso aba be di hu adanse ye enti mahu se de ode ye oba ne nye oba no bie na no a o se me kunu kotebe ma menene tena ye wo mamu mienu yi onye hwe mame onye hwe emfa mame enti sebo sesa wa moami amami kuna mfrifia ha obekumi ama me maye mobo me kan na petu pratu kotrefo se duru saa yi na wonsu na ene ebehwe kotreba wosu chichi na ni ase ye nisuo tatatata na ebai na chichide agira ho no ode ne nsa agu ne bo ohwede ekoso no a na wawusu ne ti ene oka kire kotreba ma se kofra wo yire busuafo bra hasisi a ene oba na busua nyina baaye omba beduru ya no omo ba na nigiem omo nim se wodom wase na afre no omo baaye ne de amane bo wodom a onom nso afo afi wo mo twe wo mo ba no adenti na akofre osebo edne baaye so omeye saade we wo se nyamia apetu pre na beki kransem we nyina kire me na se ne na ade ne tie no ba sa ajapade abedi benchei enti na ne ententem no ame nso mete ase de ma no ye asem wasi na de wo kase wokunu atete onye hwe mawo sebe adidie kura mu aden nom ne de ekeka ka ho no ekurei amanfo nyina di ho adanse kwane amabusua mu faso ye mo nioma mo saso a mo nte na afe ya den na busua nim nisio kra o se medume ho abusua di dwatoa aba sabre ya meka sei o se bada ne kwasea enti wape baabi agina abusua na ankasa bam ya di dwatoa esi kotreso be ma no se onsanye oba no na odene ntena na chechede egina hodi eno so owura medie mintumi nka nkyere wo se enye wo yere na mum de me pesa me ka kyere wo nie senke betumi a nipa etode bia oye ne ho te se asemo abenti onye hwem fama no ubetumi a twe wo ho oka sa asem we kyere kotrebe ma no ono nso gina hodi de nana asem no oka ye no ekọ ni trim kwa adwendwene mu ti oka kyere oba na busua nso omonko ebrepam omomra magimu aye ebrepa ni duru ya wo no mo ba ye no asem a kotre ka kyere wo no ne se sebe de mede aye mo dehye no anso nani a mensa anye no na menene ntena bio efie no a ehunti okofa asebo se wo mepam me
se mantia onkumi mfiri asase so no me hohoro mensa edifie no che no onfa menini ni hwie bio se ya America say kutre free hono ana na chechede se twa asase ede ma no ne modi monti ekuro ni mu nyina kutre busu ekuro ni mu nyina no ono ne sikani pa ene asem wei fa kwa adwindwin mu onipa dasani a wutie me fa kwa adwindwin mu waye bia ma no pa o he baabi eduru ya no na ho kire wom no ye ne ho hwea na nya yie na nkese ni wuo de enu obedi kura na eden osori esua na wasu a wo hyedem na nso enei ose onye hwe mame sa nipa a wotoso miensa no oba mpena twi mu awade mu abusua mu enamfofam adwuma mu a ode chaos eneba na so obi a waye bia ma no tumi bebie na no akase wonye hwe ma no a wadama twen ho peba bi gina twen ho no onto aso na wonso to aso ate Krobea masemnie obo akra monica sa ye na nyame ase na ye nche ye tiefo nyina wo mo a o ma bie mu bibi te se eda amoa ai tano so ba ma ezi de boga na ye frɛ no wona na yere dan na sa we do bie mu o ma ezi ho mechia no akra wasamo a wo kan emu du na de menso me fa no ne se enye asode nya asode se Krobea sande kotoko ka se obi ye asode a obi wo ho a de wonya asode no otimi botwene otimi san atodwom de wo ye asode no wo botwene na no otodwom a obonse wa mixe obonse atwene no adane ana wo todwom no so no ye se obebotwene no nso so a bonse odane ono na ye ka ne se oye ensode se nipa no ntimi mo atwene ebrekoro no a ntimi nsan entodwom ebre bia obefa foforo no na ne wura fi dada no we nti na meka ne sei kotre eyire no eye ensode obi oye ensode bia ebre bia obetensem foforo no ye ne de e ma ne wura fi dada no se dia meka so obotwene obone kama pa obeto odwum ne bia abura ne se afi na ne namba bi no sa na etie obi wo ho a ebre bia obeka asama kye ne sanso ode nti no ote asem edi nkan no a na ne wura fidie atwam nya na foforo na be ye ne dedede enipa bebre wo ho a sa ne tie se dia kotere yire ye no ne wura fi ne ma papa ne kuru na ya ama ne nyina ebeje ni apadu pre kan ye no edie na ne tie no na afei na eniema bebre asai sa ne tie woni pa abrabo mu obi ni obi nam adamfo kama omaka omho abom omoye adwuma bom omusie sika bom eniema ekoso kama na nipa afofra otoso me yensa aba oba ya na wa ase abekeka nsem de oyenso de no obetie nia oba asesi ya ne de afa de atwam ni nyina no na ne wura fi afa wantwese kan ana okotwitu wankotwitu ana okọ aduro so wankọ aduro so ana okọ odifo otrofo saa ne sisie ewo awadiem adwumam ayonkofam empo asolibu mpo enipa mienu aka abomu ate asore no obi otoso miensa beba be ka kire ne se ni se oyenso oda de pani na ya ama no nyina empo emma ne agya mu mpo esi be kansa mu ama obi ehun se sebe ne papa ne maame kura de omonya hwema no okay na ne wura firi senye ofiti ya na obeduru ni a waduro no di akura de amede kan wo de no se menye enso de mentie ni a wotini sesi ama ne nya wo de enkoto ni a ewo ho dada no entwene akura me da se menso me da se na mesre empanyimfo a ehwe akwan so ensem so nsem se enioma bi koso nansen okadafo association motoriders fuyi emre yese wo mode ba se uni 25 okwa ye ma untwi bi asede ai ohu se no o ma sori ya no o mani abre but ye musa o mo nso se anyanyam bia ya wo mu hunu se nkwada nketenkete ya sebe minsuo menka ebi nuru emfie dumote
12 years. Enti Okada Riders Association ebi wo Kumasi hanom ne ade eya mu hu se enkwadan ketenkete sabe ebi mu twi sa apragia bia na ya mu hu muntie enra kwasie S5 baby omohoro kai animu heya na petuoni na mu an wo se akra Krobea misi ye o se asem asi me se di asem na asie o se behwe kai esa so die free menhia heko eni die free krofro mu nso esane ba na obi twam be ma wo ena drobani a waduru ho ama ne nyonko drobani a waduru ho se munyina niema nipa ni twam se apragie yi enemu ya wo bo enti gri we ni tisi emfimfini na waduru na kai no asesa no ai owura ne da ho Krobea eno opagya ne nsa na se ne aye no de se nyankopon ya mfafia krache no obewu ti o kan sa asem ne kire me no na makoma ate enam se na sa nipa no anu otwi sa aprage wo se akura ketua bi o nana onu 18 years no kura ye ka no akura ketua bi enti we nyansa bai en wo ya wodi twi sa ade ewi enti enra ahaya krofroma ya sani isu S5 live mu ya ena sa semu yesi enti bi busasa okadafo no aprageafo association no se enti wo munni amanfo a wo de mo say association enti abonefo na ewom ni yenyi mfrim enti munti volunteerfo a wo mo be nantim se mo pe modwuma se be ye ebegina enti no mo nyi sa ankwala nketenkete no emfamfre adwuma ni mu ebi ani o na mo no traffic nchi o mana o mo no kumasi ya de prageafo traffic nche pragea question de biamisa mo say awon de mo chi traffic na are they not road users ye road users unam kwan so it is a traffic sia eya ahopepre ben kwa sebe yankwala nkete enti na dwene nya adwuma na road science ngo onim hwe onim road science mu enkwada nketwa na ewom no empanyimfo na ewom no ebi ya mature disciplined pa some are very disciplined empanyimfo no say taxi drivers na bebre adane ko honom taxi drivers na bebre no onim ka twi ankasa ni ayi omo ni afini de Sadia no de wono de nyanza no makogodro be no onim hwe okopaapai wo mo yi ano ane se o ya yi sa o ma kotwa abaya bi nsuti ato ne dem ono ane dem we ne so ya ya twaniti ni photo ni nie ya ne black and white nyasa muntumi hwe Adam black and white monye nyasa muntumi hwe na unim sani o mu twa no o ma hyedan so de na to tactically ena ni mogya ni nyina nyunu enti ne dem ho ne de ni mogya na nyunu egu ne dem ho abaya 18 years ge kama kokko bi o atia donko na de ye busa ne se eye dien na wayo we enya nwanwa ubetietie mu ahwehwe mu ana ye mpna twen ho ubehwehwe mu abaya atia bi o ubehwehwe mu ana ye mpna twen ho enya nwanwa wo behwehwem wo de posifo nko enwura mu a ombewura mu a no na enya nwanwa se we ni boy bi na aba be ye no sa de ewi eja no ede no ato enti ano no akwala ba ya kokko pa oda ho black and white ni ntia na kokko na nipa na oye ne sa de no o hwe ne struggle enti nanda we tuntum ehye no kra no swapa na oda ho ya sebe yakuni ano no owura otemanim akwaba ya bie wa no wae yo na kasa meme mu nso na we be memu udi de se miru ya frem binzie dien for binzie ofri hin na bai eja binzie me fili popoaso hin be poso mankraso popoaso mankranso
watena hɔ akyɛ meba hɔ deɛ ankyɛ saa na afiri he na ɛbaa hɔ mefiri safi na wɔ safi he bonsu nkwanta kurom pɛɛ nubrekum na wɔ bonsu nubrekum nubrekum ɛne ɛhɔ deɛ menim hɔ safi minister ampa abɛn hɔ abɛn bonsu hɔ ɛbɛn bonsu okay mate sese deɛ bɛpɔ so no abɛtena na wia yi ɛde asɛm ɛna ɛde wo aba yɛnim ha kyerɛkyerɛ wasɛm mu na mentie yo deɛ medi bae no anya ayɛ asam meba baya ɛna ɔno no obi nyinsɛn no ɛwɔ bɛpɔ so hɔ boy no wase wate mankra so na ne papa wɔ 19 hɔ nti we na da no me busa me ba no sa ade na wota da sa mimu se wo da sa mimu se wo nyim na wo se wo wonyin we na me se wo kana kore akiri na wo kana kore se ampa wonyime ɛna ayɛ di no kwa doctor ampa nti ya fife boy ni saa boy no akiri na wakyerɛ me na mba se na kwa adwumo agan se adwumo na wakyerɛ me na me ba bɛma ayɛ den akɔ hɔ na wo se wakwachi no wakwa fere no sɛ wammra fie ampa ya twɛn wo me saa abɔ 9 anaju 9 na omo bae omba dure na adwuma wura ne se ade saade a me makwan na omo kofie ade akia na odi na ba ana ne papa na me se dabi wonya de ni bade a ye nyina ba siri pɛ ama ade achi ne papa mba ade a ade achi a gise mema police fo aye den achi no anaju de yantimi mfa no nkɔ positive na ye ye nyina ba siri pɛ mo be siri pɛ no wo be poso ho awa me akura na amete no na wo wakura na ye frɛ ho sɛ ye frɛ ho samna kwanta aha to aso nti wa na mo frɛ ne papa na ne papa so ba na adwo no wo sɛ aye ne ba nti me nti ase ma o di akura no kɔ odi ni kɔ a asankan wo ha ade akyi na yaka nam si yo mate asie odi akwara ne koye ade achiye omo bae no kan se die ayeye no jesi wo ye sa musuo ni wie wo ye wie a oye die musuo die ne ba ne ye no ne ba ne ye die se me ba no wan fa no fie wan fa o ba no ofie ai no fa ne hin wa fa no wuru ho wa chi no wuru ho na ona no dae oche oba no wo wiram ai en wo yeyere no fa no wo wiram ho ai to aso nti ena wase okay sede wo ya adwuma no me ma aye branda na me si yo branda wonya ba de kan se aye wo ba de me suro bio se aye wo ba we na wo mokoye awuma ena me frɛ no wase o sede wo ka no o chini pɛ aboa no wanya dwane bia na waba na minim sɛ asam na yɛ nokore ano wonsi ho bio me frɛ no a nyambotere mitimoto so maba ano ne ba no so mi hu ba bia wo sisi a me no kasa mi hu ba bi kura wati wo sisi a ne ba no so adwane na no me frɛ no sɛ o ne ba no kura adwane na o kan kire ne ban ma men se ya chi na atum o namsa ya chi wa atum se ho na chi wa atum wo so wo mba ba busa asam bia anenda pa abo 668 me frɛ no wanfa anenda pa me frɛ no wanfa akire mitwa na abo sɛ me na me san frɛ no na ofa wa se allo no se hwan ni na afra no
na wakati na me fe I said no we no himfo no say me twa asam no adi firu mu ho da bi se de me hu ye no e se me di ba ha na me hu ba bi kura be ma no wo ansana abakọ himfie na akọ himfie fe ama asam no boy no ono te mankra nso ne papa no se wate mankra so na boy no ye frɛ ne sai papa no ba da no wase ya frɛ no kwame nko an wo mo bɔkyerɛ sa na wo bɔkyerɛ me papa ne bɔkyerɛ o se ye frɛ ne ba ne kwame no se papa na ono ba ibegina mu ma ne ba no ono nso se ye frɛ ne sai ono wase ono ya frɛ no bie sa na wakan wase wuduru ho wo 19 ehin 19 ayi wuduru dwono ho a awo popo so kwan ne so ɛhɔ no ɔno wɔ ɛhɔ na ɔno ɛna ɔse ɔno de din a yɛde nim ne wɔ hɔ ɛyɛ bie na adan na anadwo no a ɔmo baayɛ no adeɛ kyeeɛ no wanti so ankɔ saa adwene ho hɔ no na wankɔhwɛ sɛ yɛmpa sɛ bie no ɔwɔ kuro no mu ampa anaa ɔno so me ma obi kɔ hɔ nipa na ɔkɔ hɔ no ɔno so te gyene ho hɔ yɛfrɛ ne teacher ne din wɔ hɔ deɛ ɛna miamu da no mekɔ hɔ mekɔduru teacher ne fie pɛpɛɛpɛ na ɔno so ba hɔ papa ne ba hɔ enti kyerɛ sɛ ɔte dwene ho hɔ ampa wante gyene ho wate 19 ɔte 19 bie ne te 19 okay enti ɔte 19 hɔ ampa okay ɛna sesei wo frɛ no a asɛm bɛn no wɔka de kyerɛ wo me frɛ no wamfa asɛm a wɔka kyerɛ wo meti moto so me wie a mafrɛ wo ano asɛm wei dodoɔ na agyina wo ba ne so wo ba no wɔ mfie sɛ wanya 16 mesrɛ w'ani die pɛ sɛ ne kasa kakra woma me saa kwan no wone wo no batumi ankasa moma no ntena se ba me pam kyɛw yɛ a monkata n'anim ma me osa monkata n'anim ma me okɔ school ogyina sɛn wagyina ayi form 2 JHS form 2 ɛwɔ bepɔ so ye ɛdi o ɛdi paa ɛmɛɛmɛ bi nso paa nso nim aboa yɛ afo sɛbi akɔra ketewa sei na wokɔkɔyɛ no saa adeɛ wei a adɛn wanya baabiara nso anyɛ no saa adeɛ wei wiram in the bush wode abushke na apɛ adɛn enti agya benzie wo deɛ paa ne hiaw paa nti a amoaba asɛm bɛba da bifu anim ha deɛ ne hiaw ka deɛ hiaw na menti o deɛ hiaw me sɛ wɔmfa buo mame wɔmfa buo mame me ba no so ɛyɛ saa no mea na bɔ no ho ka doctor ka bibia mea mehu sɛ bia wɔba hɔ bɛka sɛ benzie deɛ woyɛɛ no me ba no yɛ no wanyɛ adeɛ gise ma akwara no kɔ doctor kora na mehu sɛ ɛyɛ sisire because wɔhu sɛ mewu akwara nti na wɔyɛ me saa wo mentimi kyerɛ na me sɛ meba mo nim adisiradeɛ twi ne nya me kasa ɔka deɛ wobɛtumi bia nya ɔkasa nti momfrɛ no deɛ nti a wɔyɛ me ba ne saa because woyɛ akwara ne saa meka sɛ aha me a na meboa meda kora menda anadwo because woyɛ wo bi ba saa awi akyire wontimi mfia no wo a woyɛ papa no so memfrɛ wo a womfa bua ma me sɛ meyɛ ne pa metimi hu na adwen binzie obai onyem duru abosome sɛn ansa na wo hunu sɛ onyem tama ohun so ɔde da na ne kɔ hospital na di sɛn na yɛ bosome miɛnsa okay enti tama wo hunu sɛ onyem no saa tam ni mu na akwadaa no bɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ kwame no na
eche ne yere no ne da wo wiram ko eye sa atam no na obusa ne sa de nti no oche ne yere no sa atam no ano wamba obai wanka nkyerɛ nti mekin ho no mindi ma kan sam bia sama me kan se ye ba siri pɛ gisi ne papa na ne maame wo ba ansana ya tena se kan sam ne papa ba ye no ɛna wɔyɛ den kwa me ne se nokore so far no wo wiram de me pese mi hunu ne se okay ya fa oba ne wo wiram eye akwara ne ba ye no wa mebɔ wo papa no amane se pa pay ene wiram ho ade akwa me de aye menie wa meka ono de wanka kosi se wa wo hunu se akwada ne deda ena aka se he mi hu ye onyem ena o se dabi odne ko hospital mu ho no ena om ka kire o so onyem ansa no obeka kire o se kwa me no eyire ne fa no wo wiram obusa oba ne se adenti no oyire no fa no sa ada na no oba ai wa mo amane mi busa na wankasa o se sa ada no pe ena no afa no wo wiram ana se no ta afa no wo wiram o se emprensa esa na so ni demu na so ni demu eso demu a oba de o de ko sociology mu a obeka ne say asomidem na we kura o sociology bro for there asomidem bia man enti yankomla so e bro for there say bibia bi wo share anyway nim asonidem aso akwada ni dem yankomla no benya okay enti saa bia ye na oso okoche no to no saa mo na say ofa no na eye afuom eye galamsey site ana na ye hen eye galamsey sas galamsey okay arofo akwala ne wo manim ha akwala ba ya etesen ben ya fidie no ben bibi no kasagu microphone ni mu wo twewano bra twewano ben aha ye ne sa oba de akwadai sebe mesra meka wo senka yesepe no a enka fahin ne be wakono pa sigina so na fa pa akwada no akra we de be bia ni ho a eye bia ni ho usa bia ni ho usa ne ho kra na be ye nika ne ho de ne ho be ye nika nse wo ye krowa nti wai se nipa se ne ho ha ne ho mo yi wo soma no ananka be yi na emom se pa se yi de eno nso ye de kwame nso pe o boy ne ye friend say kwame de yi kasagu bibi ni mu eno nko na onim uko school wo be poso eya abie wa no asem na ye ni bresem nti ya abie wa no na kasa den wate ese wugina say form 2 kwa be ne fa so akwa ame no wodi hu no kirikiri me mu bie wa no kasa me hu no site kasa den o ye den me hu no site hu ne wo site na site ho no wo koye den me koton ade na wo koton ade bi ade na wo koton krikri eya kasa den me nya kwa me kasa den why na wo koton de krikri aha enti hu no na ye den kanche me so pem me fan se me na me ye kwa me na me hu no de na me ye o ye den eno na mpesa o ka kire me na metie o hu me no kanche me so opem na o kanche me se kasa den ade unim kasa na bie wa no na kasa na obi anche why bie wa no kasa pacho o kanche me se o pese me homa no ana me kanche why na kansa asem ne kire o frank no kwame frank no o ka kire o so pese o ye dey me homa no aha na me kanche se me kusku ntine be ya ma me school aha ana ye dey ma one me koda na me nyam dabi en free hona ti dana o se o pe no dana no ne kodai aha dabi okay enti ene wakoto krikri wase o pe waka kire o se mpese o wo mame ena ase dabi me ko school enti ma menwi ansa ena ye den
bie wano na kasa den na etiefo nte bi me a mete ha ikra o kasa na o kan mente aha na me kofi de cha me bai no ne me dai dana o se o pe no na de chie enti saa dana one wo kwa akoda no eye den se ho no so ko se wo koton kurikuri ani pacha aha nti ukoduru ho na ye den na me me kan chance me kofi no sementwen na me kan chance o kaso kwa kujami ano ne me da okwe ekwan mu hen site ho ne kwam one wo bedandean asem no di nkan ka kire wa ansana one wo da kan kire me so obeware o ka kire o se de obeware me obeware o aha sankwa no kan enti o te ase se ni obeware o de a o de wo ho be ma no pachani se obeware o de a obema ne wada enye saa okay enti saa tam no ba bia no maduru ne ho ye hen eyobi afuom eye galamsey na ne atututu bi wo ho a ana se de site one ma okay enti ba bi odo ko ye no na da bi si ho ana apata bi wo ho okay enti kwan ben wo fa so ne wo dai bibia ani ho mattress bi ani ho oye dai from on utwamfie de se fom wana hwe wo from on wanfa bode ha ban kura anse ho ene wo kan wo to fom ho a pachani e fom ho a na wo shata de be na wo she tise bi se ya na wo she jeans ne top na me she jeans try ana top ne white jeans try enti wo jeans try no ye ne den ono ne roy na ho ye wirem a obi twemu a onhu mo na oho nye nwramo ho ye de oho no me site minim se ne ye the excavator tutu ho sabi I said omutunu me minim ho wona omutunu aben kwan no se de o kan ya me pese o kasa wa na obi hunu o ko site no ebi wo hono mo a ye the excavators na adidi ho eno ye site ebi nso wo hono mo a ye tu amana ene ko anda ekoko fabi ho nso ye site ene ebi nso wo hono mo ebi a ya horo na ye edie we site na ye de hin site ni bia kasa omoji omunsani tutu ono na JHS2 ni akora na untumi nkasasa wo ukromu a sei na akasa bia wano kasa na unsa eze wo shejesi wate omde omonsa ena eye enti baabi a ono de to ya ofa wodo ho ye baabi obi kura gina ho a obehu ho ye pete ma na zatem na adiasa na bobe sei na just 7 more 7 and o kan wo to ho a because wa catch no say obeware wunti and na ma wo kwan and o kan wo to fom ho and o fa wo fom ho okay enti wa fa wa wie ofa wo wie ye no e na ye den kasmin kofi ana o ka say den min kofi bie wa no na kasa o ma wuska debi wa ma wo hwe debi and o si kofie pachan aha e na ye den mi kofi ko ma kan hwe wan ka hwe ankyere wo papa okay e na ye den na is a first wine no wono ye dodo say 3 miensa 3 ni nyina e wo hen ba ko na ekukwase ba ko ye site ho ba ko ye kukwase mienu ye site ana ba ko ekukwase mienu ye site ho ba bi odi kan fa o first wine no e ho ana o fa o second wine no baby foforo site ho abad baby foforo e na de ye third wine ye hen kukwase hen kukwase
Koko ase hwan koko mu eno nso yi obi koko mu na koko na ase nso eno nso koko ase sociology enti koko na ase na ho nso twa abode ahaban se ho koko ahaban ne so hwa eno ode oto hwa koko na ase ne ye third one ana second one second wine. Okay. Enti wedi nkia fa first wine. Ho no form eno fa. Na second wine. Eno ka de na kire wo nti out na sesa ni kokoko na se. Abaya o ka de na kire wo nti out na se. Esa ni kokoko ase. Nti uduru ha na o se besem yen kokoko na se na men kofa wo. Okanche me so be kwa kujam nti sa atwen no na no wadwena ma wo ho so se first wine no sa na okan ye no de kan utimu fom nti se second wine o se ka kire o se sa atwen na o twen se sumbeba no asa akoye o sa ade na ama utrim sa ama utrim sa okay nti wo twen na no so na ebo sei 7 ena moko monam kwa so ko enti muduru koko na se no ka de an kireo bi akono opejam bi kasegu ha monam kwa so a moko no ye den opejam enti opeja wo na ye den opeja wo firi kwan ni mu te se de ye we de ye tumi ka se be ma ne ntam oba ne nto ne nsa so no sabia sabi no de peja o eno odi wura koko na se no wa musa say hey na ade me kwan debi wa musa no na unim se eye da no ne wo koda as usual ewura mu na meboa okay enti uduru ho no ena no so wote ase ma no say hoye koko ase kura no a one ne beda meboa die ne kan wo e ma wote ase ma no se koko na se nso no omfa wo die ne kan wo bibi ankan sa de oye okunu da se bo so obeware wo meboa yima no meboa e na third wine ne nso eye site ho eno nso o ma de science third one de me can't say me nda because many only nda because de many obenyem na first wine second wine de no adwen ni so so obenyem ewura jujo se hwini be kasa jujo kasa first wine second wine de na unim sa obenyem akwada na aye se nka umuamia kakra ho nka na wie meye wade pa na enso wa akwada e na wo sa anyem me oba wo nyem no me mpe wo no ne pressure nti won sa me krokro pa nti kasa bi wa no kasa first wine second wine no wadwena ama wo ho so se maame obenyem okay nti die ne ba ye ma third wine de wadwena ba wo so aka kire nse one ne nnabi o nya sa obenyem third one me can't say me nda na nya sa menye eno ka ade na ni scam me to no file kan say on fam mama se me na nda on face scan mama oni na on fa ukrikri scam ma ena o ye dey no ne me da no je mam na kofi eno nso ye form hwa site hwa okay enti brebe na hu sa wonyem kostum na mitia me ya na mikoda mi sister wa de chen na kasaguwem ma me jime cause with ono mkotwa scan no msemenyem 3 months onyem 3 months na je se ne ye wo hwa ono hye na nase na hwa na onyem oye na mini na unim na one ne twempena di se ya ansa na wo hu sa onyem ni na twempena na one ne ye dey na offer ne say your sex partner one that da rough na say me nim no
site one am na medim me pese me hu se ebra ohu no first day adeche ya na owe wo site ho e na akọ hospital na ka kire se wanyem for 3 months enti bra motena yenimu no first one na wodi nkan awe wo na nyem wo ana asese because na matena sen ansa na wo hu se o ma me de wo hospital am wo hu se wonyem menim tam kra metena ye na medim boy no on break you virgin bachan obwa abaya nyono obwa why ne break you virgin wo wonim de break you virgin me mi busa wa asem entwa bentro composure demeanor enioma hoduo binum tumi de nya so papa te enti wo betwa mentro me se uti he na me krokro ene ye dwoada ona asanyem nti na me krokro no boy no nyo ne break you virgin na wadi nkan asobi ahweda meboa nti boy no ne break you virgin nti oba unye bida ena be ma se me pese me ni uye bi ena wote ase se one wonye no wo wirem efom keteni ho hwi ni ho one wonye no wo ho saa ne te kasami ho unye bida wo no obi se opese onu uye bi ena wote ase adintia unyima no enie I put it to you say na wonye virgin bra boy ne fa wo no wa yibida na wonye yibida asem we de ano hye na adenti na boy no wambusa no se adan na wo de da bia no sebe ewirem na apesa wo fa me adan no wambusa no sa asem no adan no wambusa no adenti no wambusa no se first one on no die eye wirem second one eye kuku ase third one esa ya na da wirem adenti na umusa ne se na wo de kwa me frank da bia wo pesa wo ne me da e wirem na pesa wo fa me ade na wo fa me nkofie ade na wo umusa ne sa asem no unim di ntia na boy no unim so ote he mankranso wako baby ote hoda onko hoda ena no obadwuma ne nso we samna kwanta ehona na okoton kurikuri no ya udi hu no enti ena na one odeda aye no memfa ne se one oda to aso na awotwe ntem bosome ntem ana how long memfa se ene no se ope ade chen ye no ne odaye meboa ade chen bi onu osa na oda to aso sa 3 times no ni nyina ye ento ato aso a okay enti sa no ne wa nhia bio kosi se ohu se wonyem yo ifo no me friend no ano ka se kasagu ana biewa no o madwuma no nso ne wonse o moye adwuma no wo fawano shaha kunsu na mikasi yo enti na che se wagya adwuma ye wo semna nkwanta ho ekokunsu enti ho no wa hu ne bieu bachan kosi se ye ya o papa hu na mo kire ne ba mo kura na se ho no bachan enti metumi aka se kwa me frank e de aware e ne dada wo akwada wo JHS2 so obe ware wo enti na ma ho kwan o ma ho kwan ma one wo daaye no na de no de dada o nya wa na aka se o ka kire wo so obe ware wo enti de no de dada o bibi foforo wo ho
chode wan fa bibi andada enya ware na wa wo so de dada so ka kire wo so be ware wo se be me ye wo lie so wo school lie ase e kire se je na da enti wo de ye wo lie no o so be ware wo me bo a enti so de aware ne dada na wo ma wo kwan so be ware wo de a e na ne da wo wirem me bo a so se wo ma no enti wo ma ne o se si a papa na ade bra beto ne so se wo ma no na wa hwe wo ho enti onyimu ye won kwa ne hoda chode yesi a wanyima di sai 8 months wa wie na ho na gugu so untiase ekire se wonyimu ye hwa na ne woda obia ne wonna na kwada a wo se na ye virgin ena na wo pa aware na de aware ye dey atiefo moma ye nhwe ye ma especially akwada na dwene nyini sa site galamse ya abai o ta asoma wo ba me manakoto nsuo eye site enye galamse site nko akra mesinfo ne construction site ahodo sa kwan we bebre amanfo nam so na nye we ya bi na ya POP ni boy no on the POP ayi na wo mo de ye ne friends ekra ade ya wo mo de ye manchiri sapono POP fiber no eno na no odigu ho no ofa akra no so wo bi adwumamu anu o mo ye na we di site ni kokko ase enti se wota asoma sa nkwala asebe onye machi ode ade ya OJHS1 OJHS2 ye behwe ne wo site ho eno obekọ akọfa hawo ebi ni o okoton kurikuri ya so per first day second day ya real third day ya real fourth day ya real nti udi eni nyina no ye real no na ori afi se sabe ubetumi afa afro se wusa na dwene nyini nti abatan enhye saade ne nso Dr. Mankwaba mesa ba akwara ne so asem wone ho yebebusa ne nsem because onimnioma ani so dada ne papa wa hanti ofere onimnioma ani so dada ansana okwa akoshi asa akwa Frankie akwada onimnioma ani so dada ma machia o ne maka kire o se meware o akwara ketwa entity ya ben ye de tete ye ma no wonkru nketuom ye de aware ne ye de hye ye nkwada no trim ana se de namfonom bi eka akwada duru mpempenso bi a se obatan wa men akwada na wo wafutuo nyadwuma ne namfonom ene betu ne fo ti for all you know akwada we enamfo afutuo na JHS de afa kura na wo be ko SS nom ne de keke ka ho wo de aware ye den emema no afa nu omo ho ofe no ye ba be won se ne ye ma no ka se ye ka kire ma no se the beauty ones are yet to be born no afa na ye nso ye mema no omo ho ofe afa ne ye be won the handsome ones are also yet to be born what you say enti mun twai na muntietia break ne so nkwada nkete muntietia break ne so na we makachirans enei ena ye dwada you see Fachibonka o Bahrain osana ya Krobea Asante wadama it's been a while yeah ena wie de mabaso mitio na me sen hwe yankopon hira you see Islam onye okese na untutu wadamo enso emfa ensie kwasi eno si old man me mo akokra sa o ijina me na so ate ijina so pa lizika se one osi akra ya Krobea Asante me mo aheburu
Dr. Manko twitwa na yiri bi na sa ode share yi na say o de papa we wadro sa de twitwa hye no enu bi no ode ma na kwasi champon wa wo ko de ko yi esi a ode blaze wo abruchire ho o ka say o ya akwada ketwa enti ena realize kase onsu nyankopon sha Portia eno se akraje 2 ensem bi wo ho a wo ka se ne wo ka no nyina no de bie yani Max ose akra Krobea Asante wada mama Hebrew ena wie ye show Christopher Nana Kofida ko ose apia du kokoben ena akra Krobea me wo ena wie yenso ye tio ene ye sen hwe nyankopon enhyira Nana Krobea Asanwase Renot interesting story ena wasem ya wo kan very interesting okotrenom de no ano ohyepa be chiacha wate onu abedwafo nyina nyankopon nyam kese na untutu muanamo enso emfancy woman king eno osi good afternoon Nana good afternoon my dear oho te sen akra Krobea Nana himadu se ni o memua hebru mejo so piafo nyankopon hira untutu anamo nsie na enro kweside drama afonso so aye ka ya anom enti me ma de shia dofo nyina abilited at the touch yankopon hiramu na nanom nka mo ho ewo mo na motuo nyina mu Dr. Mankwe akora papa ma hen me Jesu oburu na umpomu otwiri ampo nyankopon na dum ne tuminti very good na so ahomba mbo ye ho pa very good ene nupa nso ayenum piafo nso me ye ho dinye da bia me kase enipa uye die wudie ne de wonom sa asem we me kan ye no papa bi antema se osena na Krobea ade na wo kasa na am se papa wo pa ni di ye na hwe wo de wo pa de wonom ehwe ni ye se yade bi ba nipadua ni musabe ekanipa ho de na nso se wonya adupa na se wonom a yade no enso so ano etu na se ema wo nipadua no wonya wa de ose wasem a wo kanu de wom na am se that's it and na wiei ona wo ma ye nupa no amayanom fa ye wuram na kire ye kwampa no doctor kura me me do ase no ma do tifo no hwefo ase da bia transisi a wo mom de number ma manfo so no eku nhyira ehirehire wo pa asa wura nyankopon ehirehire wo no nyom kase ewia me transisi a se me to ncha kase ma me na wo mazi ya wa tro shop na nipa ni ahoto ewia yi na wo de pia wo de me mo ha pa na me so bagi me so oburu akra transisi da bia na me kase se de wo ka won si nipadua akra ho yi eno ma me ansa na de nipadua nante man yi nipa wo nan usisi ene woni sa no ma me ansa wa hwe ni ya ba ko tetwuma se ikim betumi akadem amana yi wa nya boafo wo ntimi nko nti e transisi a se de akra wo kan na de ehome nso tim nipa nso uhumi yi nso bo apa because no ma bi wa home a etimi awuduru wo ma tim nipa nso de ekuntem pa akra na ya transi da bia transisi a me kasam si trade yenye trade se kukurumuti insa ho de empo because ni panya accident kra na obafias we de onye ni trade edidim ko treatment min transi ba na abete obetrase obuhu bi na so ba ko ni ho so no nam ho obu na ni ba ko ni ho so nam obu a kokrama bu no hwene fa agum so no nam ho obu a kana no fa nam ba unhu obi ese wo nam wo ntua tira we de onam hoda enye ye entra me transi a na ti ade aduru no de ma bi wa America ene Mr. Les wa frem se me ba me nchi ama no pa ko ti ade aduru se na mo program so ama ne ti se bi o pampan so na wo nanum ni nyina ye de ekọ ye ka ne si anye se bi agro na ya America ti ade aduru de mum se ebi mu obi de ba me de me gimi de ndi se obi obagi bibie ne wa frem aka ho asembone se bi a Dr. Mbegi waduru no me ho antome dapi ko ye honi yetitibile ma wurade fie na bia me ka se wurade akwa Dr. Manko e transia ye hodi wonya beduru ho a bibia ni nyina ato nchane ye de ni ato tweri ampo nyankopon nim enti wutie me we ne so wuti ade akora nko a ye nka mu nsam nyina ade fabra wo beduru a kira ye ntrase kese me me danso ye transi ya wade ye transi ukwade ye transi ba ya na brada ne de ya na anu ohie because if akosi ya omumu bana ye momu se tumi ni ahode wo ho na aduro nso ye de tumi na esa because ya de bi wo kora bu amtimi pamo
bu sam side intro bi di ade ba na akopam no mu yade bi oba no ahwe na nipa no ne ka sika sam no wantimi o so opam no because obehwe obewie so koto ade di dware yese betimi akoba so bu okwa ahwe ni wie kura wanhwe a wonye ye da ko bi so obewu yade ato no so no wo kwaji wie a wanhwe a so ye adwuma ba amanfo ka ne amanfo da wontimi nsibi ntuna be hu obu a edunsi na no ho popra duo di kura na ho odi because wonni ani ya on say radio e titi so yi obi bo be ba be keka nsem na me wo aduro wo amenya sa nkrofo mi on be wu ntem because tumi nka ho a wontimi ni tumi nkuma no nye yo yaresa e tumi ne de sa enti kira ye trase e kira ye brada yade ne ye base ye kan do wo hawa amane ade blawari fie ba sente entrance 1 and 1 nya fe no maka cancer me gi say da bi free obaskin so e bibia e free wo ba se du se emfa sika na nya dia na obi ba mka papa we wontimi mfa drasa anko tunsom ko yi na mane nye yo na ye tikuma sa kwa wi wo so betra sa mentra akwa na duro ikra sesire mu a ukọ enya case na pia de ko fa ma so ma akra bi so nko dia duru mra ko bi ya de enti ko ba na yekruma o pa duru de ede aba o ko no nya lo fe o ba woni di o ba so mo ni skatun botum ko na nkra na mu ntra de mu nko ye enko twa man bet ni ade no wono so osuma na obaji bia hin botum enti me kasera me di number ni tudwa se na wutie akra Krobea Dr. Manko awurade fie titibia ma awurade fie o ba ho aja bibia afato ho se de na no na wo kase wo mu di ade no anu na wo ma bi ba na mka madam ya no ma bi wa mu hu se mpanimfo no mu otwori ampo nyankopon na kwan yo tu wa kura se wo homeda ho ti ase da we die ya nkwa asase we so ya mfa aduane bono nsa ama mu nkofa aduane tifo aduane nyina abla fie na wo man kono mu kura se home na wo mu home homeda no na mu nim homeda dada nye nipa ne ya ba abra de homeda ba ya na no mu nim asase wo ho me papa se de bia me ka no wo church ye form fufun se no wo form aduane edu be mfie nsia kwa mu nsim biem yese kwa akobore ogdo benya bia de kwa tu banchi kantensi akro on ka hwe because bible no kenkan Genesis baby wo se duru ba bia de tulu me no mu nya amafo mu nuane bi ngu ho mfie nsia nkomu biem mfa bo baba ma de ohia ka no nkonko se sabino mra medi na mo ado banso ni dim tiya mpa nfo no mu nim tini e ko brebanche e bo se kokko nu me na ade na ye ni nyina so titifo e wo babu ne mpa nfo ni nim dada enti so wo tie me a e kira me don ba tudu ade bra ho na aba bo hutumi ni ahoden number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwa me sin na for this ma bi ba mo bedi obedi aduro ono obi sam se na oduro nyina no odin ade doctor ada oba doctor hena me huna mbatan madam aduro no ya didi ansa aduro na no odin aduro na me de ama hu ni sa nature na ewisu wa hawo ene e wotumi aduro ansa de aduro ma no ntin da bi o mu ka no wose da ma numu akokoko ba bia nye oba ma bi ka ma akwankyere obu oba na obi di na chi wagi aduro na ne age ase no baba uradi fie be twezo tumi ni ahoden no twodi ampo nyankopon de adom ye ene nananom so ahoden ni tumi nso ba eboa ye ene asuasu atwa ahia nso nyina ata Dr. Manko achi tedi ye wasu obofo ho ndu ko ba bi wa nkomshefo no bu o mu yisu ati amframa enkom no ayi mu nyina France area mu nyane ye bo yi ansa no mu nkom na ye da abo mu so o mu nyane mu ye nkomshefo ye de yisu awurade fie tumi ni ahoden wo ho na mka madam ine te aduro na wa ahoden wo ba ye na kwankyere so ye waseme ye do chirim bia mem sa afri na aduro no so na ahoden ye dai ye adwuma enti se wo tiem na so de o kidin program wa de me kanfo awurade fie ba center ma wa koya so yam ade no de yam fa so yam ade ni nyina no ho atechema eno so na ekum ni papa because tramon ni sa na di drink na be ba na manfo no nana akora eni nuane bia wia indomie anadwo no akoya ni wodi ba de be kina ye hye mfe waba ni etwe moko ye hwie nwu agusu ni de boy ba yira pesi de bom ni ye di abakasa bia ye mpa de ba ye pa hoden ebi na akasa de wudie no entu ba wari fie ba asante obi oba ho amse masa oyare wo de ese no aduro ma wudi o because da bia me kasa sa aduro wo de anu mo ho ene ye wo aduro de sra ho ene ye wo aduro ye hwia ho ene ye wo aduro de punu ene ye wo aduro de tete ene ye wo aduro ye die enu no doso different ye wo de di dware ye okay so ho ansa na obenya de odi be punu ho ama na wo
de de yan wo ho and de enka ho asem e wo duru so man no bo obi na de da nasene obi de ebo ne nsa na nanom transfer atum se ya na ahom ka wo mo bi da wo ko bi hihye wo ti unwa bobu no kwane nyina nso ye nuro ba obia ne de na ho ode ni tumi ewum oba awurade fie ba center da bia na da na ye kenkan ba mo mu se ya de nipa ye kra ye moja na ya titi aduro ne de moja no ya de aduro ne iwura wo kra na nya ho ode amo asoro akonte obi se ye abosom sem de e otwedu ampo nyankopon asem na oda na di kire na nan tumi na nan so da na di akire te de da bia pa ye se na nan ma de ye se de toa so ye ntonkune enti wo tie me a kira e brada me sad number na itu number na 0241 09 39 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 Mesi utiem wo suro kwa bra diabetes abra was abra utiem sisi ana so asthma na chi obi denden dia abra behwe tumi ni ahoden ebo mu aduru amana ko da bia mka awurade fie ba center wati aduro so na ahwa de bra uwo nkuda nya 30 years 40 years afabla awurade fie ba center obi won so abo na aye no bibia si no epa ye na nko obi mesi 98 ho na obi benya aduro ma na abo na ekoye ono so bia wa de bra ena koko ni abroni friend freestola odi se koko kura se bio se odi dia fa cheme se bia ko private se bia hu blood na so hu se moja bi firi mu ba ayewa na nkwa na obi firi nkran ba gi adu so doctor aye uyo too much and so be frost mo contas me wo akiri obi firi nkran ho ma cho be gi adu awoko odi wo contas ase wo akiri uni ba bia odi so wo kuma se ya wo tia so se yade koko adidi kwan kura enware David mo me ko se ade ensan no David na ade asan no tem bia betme dia amana ye ena sika badie no wani nso wagimi ena amadie na akodi nso wagimi eno ma mienu se sika nya duru se abadie a yedidi enta wo pay odigu ho obu osika no wo ho no atena ho ama yade akuna sabio kafrache unyimi ena madie no asana ne ma akogu ba na akodi nso no nso ayedai wagimi enti sika badie o so di wo tie me a chain trase kase ho mfam hu na mfam wo de wo ya adwuma aso hunu ano wo de blawrade fie ba center wato asase obi wo de blawrade fie ba center wanya asem kokot blawrade fie ba center obadwo nso akete so blawrade fie ba center obu wose na asum ya ne ya na asum ayedu blawrade fie ba center wani wo hwa ade ahunu mienu obu wose mani na kokokokokoko obu wose mani so hyehye obu wose na ni ase twa nkyene obu wose me de me hwa foma na foma ye me tenten grako ma ye wade bra wode so wo pressure woni so a wode bra tutum kan bra ete esi so ade bra awurade fie ba center bia na da me kasa wo ba ho ete do me kira first am kire ni fra na nya adwuma baba me ji kosua na me nya kire wa because an ye kire mba na ma ye nse wo kokase fa kosua bra ma kase se me ba bia da no wo so ho na me beto se me mfa wa mfa nto fa to e frito nto dia bra wo so wo ete wo ni so ade bra ye nkire wadu ne kokoye akra me mama bia do na me manam ka kire se edu akoye no wani bedi kan ye kopa da benya no wani na katakata doctor ene me se wo ba awurade fia ya na ada nipa ho mu tia mu ntie ne ye ya de ya ka no kro ho wo be gusa so ya de be ko da be amaka se me nya onyankopon ko twodi ampo onyankopon ne sanyarewa na ye ya de hu sika ede adi na me kaka se wo yare me ka mesa ya de 3 days asem na me ye nyankopon wa hwa na anya adwuma ahodi ni tumi ni fra awurade nsem na eba na du obehunu mobo no obehunu mobo wose de odon no obedo no entinya se bia me be kase se aduro no wo ntam be gi tumi na mamu da bi e bia da wo ma bi ba me se wo frita for de no baba na akra na adwene ha no me kan se madam we de be cho ba week no tumi osman ma no ko pa de ba boss na we na ase na me se da bi ni se anka ko ya aduro tu ka tren pa se be cha dia ko trasia wo ya aduro ni ntantem se be cha na bia na no ho enu sa ata na no ho ato no bo se kwa mu na no ho ato nse fom wo tiem na so ba bi to asase ya ka asase obi a wo twa se bi omfa ncheme wo di omu saafo nyina de tutum ka bla wala fie ba center ye wo aduro wa so de mawa me se aboa ni be firi atofom aduade no be firi wo be ko ye nka ho asem kase ye wiane am wo dwura ka ho kire ye nwa kira kwan no bia akwa wo kro no mbosi okay red park hona mbutu amidi midwuma odu afo ka na se bia wo kro mfo ka na wo su besi kro no station wo U10 so wa atuma kwa nwo rola bank nanum usi akroso wo kroso apraje afo bi gigina ho
wode akɔ wode hwoma se ho na taxi for ne wo ho busa praja fo so ko bosi a obaka from yanko obo obaji obi be for taxi kan so ye kan ye for cedi nti hwe na so need card be for drop ya ko taxi for ne ho taxi for do kwa aso kwa urade fi o meka se ho na yare sai dai ewo nti se wo tie me a try ya brother den obabi wa abro tie pipa sam ho aye den wo de tutumi kabla obo a wo ne ba no sum di nanim onya kunu ya mfra ne ponse ne pe safo ye ho adwuma wo ho oba na etumi de be etumi de na ama wo ha ban no se po se be ha ban do ama wo media men kasa nya tumi ho because tumi na mani patimi kasa uni tumi kwa bibi enye yi uni tumi kwa sika kwa ntimi ntra wonsam sika bo for da bia mkana asem se na ni na fura na so asi na won de wasi oyemum sa aka ho ba wa ye na pede e ma no ene wono bede wono betra sika te so oba pa krokro sani sika nso krokro no wodi sika ayo adona wo ye na nye ya de blawladi fie ba center yemfa no mangu na akwane mo akwankyere ne di so mo se tumi ni ahode wo twedi ampo nyankopon se number ne number me sare tu dwa bium number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 wa office onu oba bia akoda wanya namu yade akwama ne nkanka na manfo obre pa odi wo so ya na nkwa ablawradi fie ba center wo hwe na afo ade abra na nya aduru mawo ebimba paja naturally ubenya natural ubenya ana ntram se ho de wo no wo no o de sa utua wo no ma yebe na enye no awurade fie ba asante yam ne bo so ma yesi ebesi ama ndam kai na makoti tin ha ba ba wo ntina me hye kura na so wa me di me dima no betra ka akwa ho me nya ha ba ante me hye kura na se wo ba bia tokro da bia bi be fo am na yeye ntina na me sore nti wa watie me no ma moya de di ankasa me ni ho adu o de frɛ me ne nkasa odi wonu me kasa wi a metimi abo a me ka akye so metimi abo a na wo frɛ na busa se obaji me se a me sraw enyama adwen so de ponko be ka so wo nipa memu ba be yi abra oye ponko da bi odi oba awurade fie ba center penifo so pinche nsu ana ate se koto ye dai e bo wa na pusu numa na ye dai na ote ne kankan betini hwa se ye e wo ho nti mo pia sore mako awurade di mu nti amen arofo ni ade hye papa no nie awurade fie ba center Dr. Amankwa awurade akoa ene na wie yi ye ne na bo nkomo no sa abre yi a wasori me say ti number no so bio na me de amount 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 unya first number we are Dr. Bejo so no bekasa de wonti asibia no obekirimu nso de amount me afidie na ha na mentwa me hotew pesa ba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Magie drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me sie wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina.
Free now cray. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma e na tu me se sabron so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain wa poso. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me mini 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo ha na echire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no ye mre wo mpem de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofo line alignment ena tema kubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odei no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw
wo eprunsio aseswa ye wisi ene wu bie book mu kra sa wo kan ya wu ni ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama wo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumasi Bremai DVL ni nchempe osekwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Ei, tam heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya tam heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba misha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House, ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkratu yi atum. Launching and fundraising for a senior high school project. Oh say yay! O mana this year mu fresh senior. Muntie na china kwajan a senior hine. When the steering committee or that a senior high school project ano e tun sa fresh senior fo nyina. Said you may just from kwa and nam so be peja mumasua e wa senior. Ya today launching and fundraising for a senior high school project no. E baso memneda 19th April 2025. Aya Easter Saturday. Wa bebo that child or their background. Anopa nondu bako 11 a.m. Wa pahontuma abo fotoa emu odura wo befa so abo senior high school project no atrase. No wasisuku ya kwa animu ya enchima benya ho faso mapa. Na nurse onyohine oni committee no esese obia meboa na enye fe enye nika. Menua ma kromasio nyumpuntio ho sem enye wahiasem. Kai se aya memneda aya Easter Saturday 19th April 2025 awo Deba grounds wa. Anopa nondu bako obia meboa Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 Mwadama Yadamase. Yakoya Yasamba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi you know. Ena mwason egusua ewia mu tie ena wia yi mo hwe dwumadie no live oba ye Facebook ne so ana ye YouTube ne so a ye dem wadwenkyire bia no de to homa ye ne a ye bekan ewia yi mo ma menna Faith Homeopathic Clinic for so ase kire se ono mo boa ye dwumadie pa ena dai se ututu anamon agikwan so any detoxification ye betri fi afru ni padua mu obi ofru ni padua mu obi ho ani no mpemu ni ntiri mu twetwe no brane emfa wo mfa sa therapy we mu na nyiwa hoto wate mo amu ntiri mu twetwe mo nkanka no se stroke yade de wato form se wo ye obi a waye mre wo mpem esikyire yade etetew ana enemu yade na ha wanya ni ho hawo wo de ye typhoid ana hepatitis wo de bra Faith Homeopathic Clinic na oni emehia ye de enron ketenkete no ye de be yaw ho adwuma mo anwa hoto ye number e ye 0244 583859 ena 0275 969414 we makamfo Sister Spices and so na me dia mawo sadofo e ye the spices of the moment say ye kasa idie oni a eye aduane ton ono mo a eje odesa kese
ono mo eye di wo woni ankasa fie onua fa nkwampaje ade pa o yeah I'm telling you menwanku bi ne yire a wotoso mienu o se anana ono naduane de mintumi nya idi o meko baby foforo kura kodidi a chese bi di nkan kodi ne de ansa wate ase ehwe mu ana chese sister spices yi awura ne yusu bi ya se ye ya make say what the bon kwan pia pia ma be ma ne so hwema na nije wate ase ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew any beef flavor ye bi etu akoton pizza Roman hell so amene bantima ye bi etu akoton pizza Roman hell so amene bantima dwom e bi wo ho ene nkran CMB ni okanshi ye number nie sister spices for sisters food your number is 0243 53 5025 and 0279 14 0940 fresa number we na on the sisters food producers of sister spices one won mon kasa na enchirimu bi a wuhia na se fata no yemfama wo and na we make camfo Hepa plus Pavi plus Mosonso na me diamao. Enuanom se enro miensa wei ene kabom twanitia frenu de fearsome 3. Fearsome 3 aba manije abafie aba ama amanfo ho atowo nom afiri mponkyire bia na wohyem sebe enipa se ubetumi agina brane a eye wapomuden a wadwene ho ye kasa enioma nkoyie ewo nipadua ne mu yade basa ene edi usu atrantwie akwanya no aba ma one se wo be ma na ya boto na wabowura baabia ye ton nuro bia na wakwa akoto Hepa plus Pavi plus mosono na wanonom enuanom se wononom a enipadua ne benyina hoden wate wutie mi se stroke yade bi esichire yade bi mojabroso bi waye kese abroso typhoid bi nipadua mu yaw wuni atenka ana waye mrempam infections bi na etete wo wa wode ka yade ben dwene wapomuden ho kane na adura eboawo ama we immune system no agina brane eye fearsome 3 no eye nuomiensa na akabom Hepa plus Pavi ena plasmos say no an obi ade gina pomden hwe wo de wo nyare mpo tobi na nonom wate ne mo ho ban kire se wiase de ye no se ogina ho ni hwe yie na wanhwe ase ba bi eto ne aduru bi akwa abenya bi ye number eye 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 ofresa no meya woni ebenech heba afo be kasa na de wonti ase bia no wonum be kiremu nso kama na ode amaw na we Volta Drill Limited enso okumasi krodua yemu se oba ahodwo da ban a eho ne main office wo se wuko sunyane tachiman ene doma nyina nso a ye wonkra bata ni bi wo ho onua ba onua ba ma utie me oni Volta Drill fo enyankita ho na wono be yi wadwuma mawa unu hoda de nti ameka sa asebui o madwuma na omo ye no eye nsutuo adwuma amanfo bebre nam hawmu wonum fie mu obi de otuye ani na anu ani na ansa na jirgozo asei obi nso de ye tu ayesi akosibu so sa tua sika ni bi ka ho ne ensan emfa nye ne ye ankosi aga obi nso de efi nkoa na bugu ne pore tank mu eni 1 week wa bra won to frita jirgbaza ankosi aga obi nso da bia ensuo no eba kakra na twa afedi obi ase de wodwo nso kokokoko wadwo nso awi akire sone no kokokoko jirgozo enu nso ankosi aga enhwehwe mumu eni ehunu se Volta Drill for omunim adwuma tie ne yete saade a yenkamfo won emfama adasa etie se wo pe woni ebetumi atu nsuo ye dwa abuom akwa asase na yase akotwi nsu papa de amawa usan Volta Drill for ho a onua abolo we for nchen na wo kwa wate enti wo de ensu tuo de Ghana ha ba bi a wo bia no ma Volta Drill for metuma wo fie ho yebetu wadwuma mu ho yebetu wo ye nsu adwuma sache wata bi fra ye nie metu na nya nsu paton se be ya da ne da wudwa no ebekoso nana
to be fair di to so wokro ni mu udin be ka ho honorable ye be do something before you go na udin ka ho ma volta drill for metu nsuo ye nkwa enti se wunyaye ne a gie number na fra yesese ya enkwanchefo ni bia betu na wanya problem so afra ye ni emesiesie ne kama te se yen sa no emfama wo ye number ne ye 0244 299 520. I repeat the number again. 0244 299 520 and 0266 43 2210. Fresa humai se ya na woni volta drill for enkasa. Dia wonti asibia no obechirim e dia mawo. Ewie Dr. Dawood and the Dawood Herbal Hospital no. Why na tie mi a oyade wadwendwen aye bebre aye kristene sebe nioma nkoye wadwendwen adoso enam yade yinti sebe wabofom yade yinti waye mobo ewe busuani mu yade o de yade tumi yodoso nanso wachini ahotomai usika de bi ahye ane ni nyina metiase woni Dr. Dawood nhiae enti ubeka saa oni papa ni nhyia wate na se woni ni sia se hwini doctor no obeye wadru aduro no wode kanwa yade ni ntumi ntena omfiti prekope enhwehwemu ahodo esefata se woyo obeyo woni epa wo de nti asese ye ya ye kasei ono mo wo enya adanse bebre ewo Dawood Herbal Hospital ne se oba unya ba de na abeda ne si akwan nti ma wontumi ngo wonya hunu no de waduru kanwa onua ba ebe pa ho amawo ebi so wo ho ana ye beba no meka se kwabra ne hunsuo ntumi nyemba no enam yade bi tete no enti amasebe ontumi ma oba ne mfafuro papa ne be ye hwehwemu ba mai obehunu ohonkwamwa no wonu mu awuwu woni na mu kwa ebiti atete ebi nso no so oho ni nyina wo hu a ehu aduro wo de bekan obetumi anyem wo ba ne ntem obi nso de ne be ma ne da fom bem wo ye ne hwienye yo wo ba papa no be pagya no amawo ebegina so kripen prekope yeah papa no waduro Dawood Herbal Hospital oba ejeso krapa edania enkane na Metro FM ni womu no saada no amu ana sisi ya me no kasai Dr. Dawood odini dwuma se sichire yade bi teteo stroke yade de wato form emojabro so bi ana hepatitis B bi enemu yade bi no akote sebe ulcer hawi ebi wo so se wo ye bema o prostate no yakakire o se ayekese ana akokura mabam ye de roba kura kwa akotumu a ni nyina no oba Dr. Dawood ho a papa ne wadru se hwini doctor no o de aduru be kan ne number ye 0244 886437 and 0201 681 717 arofo mema mabedwafo no ensemisa akwanya mienu na awiei kwa me Frank no moya ne ready amame na mahunu ba bi akrache no wo hye sebe eye echiwade se obefa ba wirem akwadai ekoba onima man abaya ona unim se ensese oma ahokwan makwa mefa wirem na unim se ade no na unim se be ma ne oba da wirem a enye na unim sa se unimo na ade a na unim na oma ahokwan so ma ne fa wirem ho utekiaba ewura me se na unim dia ada na ene oma ahokwan ade a unim se nye na ye bone ada na ene oma ahokwan ho akwa me fa wirem ho abaya kasa ona na ho adai ade a die nti na ma wo yesa ade a unim na wo yo adai unianu ye silence me concern ana okodo nti die ntia ade ebre yo
Oba de achia me. Akra. Mama unsemisa akwanya no me no. Opani am femfiri so. Opani won kasa ye mu kire se bosome miensa na hu se obey eho adane. Na se wo so anya bosome nwotwe na tese ye hwe abosome num entem nie. Adenti na watena hodada. Afi na utu anamo. Yo, mindie ne papa na me di buo ma no se de o me pe asama abaye girigiri. Me pese ombra si asamu wambra na ya ntuto asam no se de ba ya iye betu iye. Me fe an kwansa wama wahwe ne kwan bosome ba ko wama bosome mienu na ate ho bosome miensa na ate ho bosome nan na ate ho bosome num na me fese se de be ya me de asama me pentina abasa me pese ka wambra na ya kan asam bia na asama twa ono so wa kan jam se wo kokko pe adwan na ba wo koye no ano no wa mabio yo kakra me pie me ba ben ho na me nu ni nkomo kakra adenti na ada edi nkan a oyire wo no koda awuram no ba fie wa ma me no papa amane wakoton kurikuri wa site obi se me pe otwen me na me nkoja okwan ebra obi ja okwan na oduru kwan so waka wato ho ba bi penya wanyere no ada wantie ni ye oso o ka kire de so obe ware no so wone ne kekan ba ewuram no nko ade e no de na ko hye wanyere no ewuram no nko ade okay enti na nye abodwo sa enti enye yire no na me mpesa o de behim because no wanka akina nko akoka so aka asema hyana no kakra ade na oba wa ma no papa amane enye hwe ade nti na wanka enye hwe asenka o kan me nyintum enye hwe di anka abeka de nti na wanka kakra koto kurukuri obi ni wada wuram oba fie no ade na wanka kasa me ho na ade me ne wa ya tabia ya meba kakra kasa me ho de nti na wanga oh mesi enya hwe no waka mesi menyi ntum eye hwe enya hwe di anka wo kan ade na ya wo de nti na aba ya wanga ko so kan obi ja ye ho na so mu demu iba ye na ya wo de nti na wanga nyesa na yesei ka bibi kire me na o kan na ma me bebo David na o papa bebo na afia de na wanka kakra kakra me sere o kasa me na de oni me uba ye me no wadi nkomo za na ha de opese oyi me ma kakra ene na obi kasa ene na wani gye ho pa se wona wo yesa de no a eno so wo be kasa na ya de se da bia wo ya osa Dabi se oboa no wani gye ho wani nye ho anko ya first wife second wife third wife wanka kokwa asi nyina awu ni nyina wanka kokwa asi nkra so watamoto wo nsa so ono ne nsa so ai onso wanka bete se na ya odo na so udem ebra hu se wonyam no obo na mane se menyam pachani wo ka kire no ene wo ka se sa bra na papa mu ye no me ka kire so se ne skam ko yi wo ka kire ne se o ma skam ko yigu ade wa hu ni se obi akoyi bi aguda ana wati bi da pachani sa na wo ka sa na wo ka se no so ma miska bia ma min ko yingo inti ya dai inti me ho wase wo ebra woni ni san ye nyina last one sa
na say cry there. Say dia me hwe me time yo. Mani da hotu. Me kwa me so na ho time yi. Ewra on nanti ye nyina ska o de ma wa ye kese pa say. Ya ohun se so pa o kai. 15 cities. Say 15 cities. Say kan kese na o ma ma so mo de minti ni ye. 15 cities. 50 cities ya na 15 cities. 150. 150. 15 cities. And what them are. Now kurukuri ni ba akwen say. 5 cities. Into kwa ya na oto say sabra no one say open no oto do say. Not 5 cities. Not 5 cities. 5 cities no say wa anya ya o man first kana man. Ontua o kana. There be not my ton yini nyina. Ni Jessica. Enti da bia abeko bia na sika ni nyina na niam ni nyina asa. Pachan. Enti wa usika no oje ya wo sese wa anya won san fa ma no. Pachan. Me da se. Unsa me ye we nso bo mani tu free and ya wa nka ho. Okay. Jakwa me nso busam yenu na yi Kimbaron. Eno wasana na asom dem no ma me mo obo ade na ye nyina na e ko sociology no. Is sweet me pass. Is sweet me pass. We the chrem ko sociology encyclopedia ni mu. Theophilus Yeboah eno se akra Krobea o ye live kosona bodwuma why kosona bodwuma ya ka ho Rashida Mohammed eno se aw na Krobea akwada ketwei asem how Prempe Christopher say na ye na my late you mama summary about the story o ko sia obetiase ya jakwa me am se bi sami no mama stati wo munya ba na so mo fa simple kakra wo de krukura ko site ansa kwa me atua krukuri na aka ama waji krukuri nda Chodebi na kwa me oni dan o dan nti oya o sa owura mu no ade nti wan kan kire ne se onfa onko den bebe o mu fe adwuma ma kwan wo o mo mutima graso krasa no me ye adwuma ene na o fili se oya o fa owura mu de bia Chodebi se de wo kese ba bi o fi ba no e kwan wa kwa mu ho no hotel bi ani o samina nkwanta de obekwa kusibi wo ha ma ye ni ana na se de akula isi kana se David to de bi aya na wa ye considerate kakra samina nkwanta na wo pe hotel ho o se o tu de mama graso magraso so si emutwe enti ena mi bi se o fi se ho twe no obaye adwuma na muntua ne ka nti de ne ne si kwan se obe nyo be tia ka se mka mo tia ka o tia se wono mbe fo ka akọ ni demo ya nyumra no mo pa adwuma no na nyumra ka ni o ana o kada ni o no no anyumra no oda se na nkwanta ho onko no ye den na ekọ na nanka wuntumi ne nante nko ana awde bush na na ope bush na aso ni dem o kasa mu no wo si na wo she jeans first time no na wo she jeans minim se nya atare we bi na wapeja jeans de din pass wo bero why na wo jeans no boy na roy ajama mmra so why wonim se ye fo bi wo wura mu a eye musu nti oba uhu se oba no ana wakati o se boy ni fa no wura mu no ana ma boy na otufa ho okay abasa no me busa no me busa na asama wanka hoye na obisa na asama wanka oba no me ba no dano a boy ne papa no baaye no me chinu no ena wakansa asam ni nyina akire me wakan ne papa nim na me kan ne papa se wate se de me ba ne kan sisi ya ba yande no se o se de asan no ba ya ne de se o mope panyifo na o maye de o mu yi sa muso no firo na me se okay wa se wa ya kwara na adwen so nti
wakansa metiasie yentem kope wa unim se ade a ye akiri wo wuram uya ba na ye firo na asam di na asam ko asam kan ye ho na ye transika wakoye no anu wama biu nti wama biu no wonso na mo be na watu afa ho saa mususem na mo be na watu afa ho ako tobo o pesen ko nye deja na se bia onu mo mu fa ni sika nkototo because akwara no ba bia na ye mo ba ne be ma nso na adwane ni papa nso na ema biu nti won fa ni sika won ko ye ma ne ba ne kwa na pe de hunfo na akwara yi wonye mu medwene ko na awo so wan say aka beso me ba ko pe na e bia nyame aso na so bi allow the question is allow ask bisa nti wo so watu na mo bi afa sa de ne ho ana okay me frɛ ne papa tambia sɛ wamra yan ye saa de no unu na wan ye no na me fɛ sɛ dabi meti ho saa minim de baba ese me fambra mo na mo fɛ saa sam no samna nkwanta ho no dikuru wo ho okay hoya kura na samle member besuni ho mo hye Krobea ase yes mfanse mankraso ne poposo ne mankraso ya kuru baako enti mfanse immediate no mo hye be po ase e be poso ase na samle member bia suni ho samle ma wo ho na oyi na sutiri me kan se me bo bia mandia na me boa na me dase me fese onti na me yeden me hu se de wo ye me no ma mfa maha bia wudi sanko ma wo mu na wadwana ahemfa na obanya no ese me fa mra ha okay nipa nya gidie wo mu a sebe odeni wiase nyina na ahye wo nsa saa semu we meka wo gidie ehu hia papa enti papa yi wanya gidie e wa Asem Beba Dabi mu wo gidie enye wo nkwa wate very good enti se ya ka said damfo bie ya fra wo ka kire wo ba no de chese wadum ne phone stubborn killer na kwadai sabe nkwada bonesem ene ye no mesi ya nadwo senkenyo oba pemfo a ka meka no kure bi de ato ne ni ase ama no kire se akwada no wo o ka kire mse no ye virgin wo boa enye no kure na wonimu dada eno ye baako mienu me kura de me kasa akoba onimu aman enti onimu mpo se ebia one be ma hia na wo wira mu a eye bodo ozi na minimo papa na minim na ne ewunim a de enti na ama ho kwan ma akra kye ne fa wa ona ati hwi ise ya uti hwi o mere o papa de ebre na o be wo free hono e na obehu sene abrabọ no etie enkwada mutie enanom a mutie momfa mu aba wo na momfa nyense nkaye bia eto nkwada no trimu a ebeboa nkwada no moma menni menkomo a etoso bieno se yai bie ya wonso oso no so kra wa he bie ne wa he bie no ka kira oso wa he fa opanyini bie no wa he o de kan 19 owo 19 bie wo yeso wo 19 mankranso area yesi 19 ho na awo se ya ye fra wadum phone no wadum no nya se ye fra na enko wadum phone no unim de oba na ye and unim semi case no etie se mo anhwe ye Asem Beba Dabi o enyu obi na pesa asem mra na emom aboa chechede wo se ni moja dodo a wo pa nyina no moja do me Krobea de ya ntwe mfa mfra chechede de ye nkotwe agya kwa me de mfa nkofra chechede de ene esa wo pe ye mfa nsuo nwoma wo ti se wan hwe ye Asem Beba ma chechede ye di nsuo awa ma wo na moja adoso na fanante ne yenhwe na wiai mi ankasa madie nyina na nati brukusu o ha sanso na me doctor ba kope Dr. Dakwa onyame wo ho hebal
papa no ɔno nso wɔ ha na me no papa mi ni si ayɛ no ne di ankasa koraa deɛ memfa nyɛ hwee kwan a me koraa mafa so de atwerɛ ne din de ato me phone so ɛyɛ Dr. Basa kyerɛ sɛ ɛyɛ ne nsa so ɛna Basa nuo no ɛnam aba ɛduro wei ɛduro ɛna wiei me nuanom mmaa me yerenom me wɔfaase nom ɛne nomnomfoɔ no nyinaa mu tie me sɛ woyɛ ɔbaa na wotie me. I'm telling you this on authority. Me ankasa me de me hu gyina ka kyerɛ wo sɛ onsabuo nya o brɛ paa wɔ nsabuom brɛ no ɛma na musu during menstruation no monkɔ na monkɔtɔ Basa Herbal capsules no deɛ nti America ni say ne sɛ na nui ɛna papa me nisi ayɛ hyɛda nkyɛn mafa pragia yi bi edi traffic so na me sane akɔ minua baako shop ɛwɔ Dr. Caesar Howard Shebai your friend Simple Plus ɔno nso tonton for accessories ɛwɔ hɔ na pragia driver no tumi usa kwa no wayɛ hatu bi nam say krache adan was a boss minua ba wo university level 200 woma frɛ me sua wo su nti me person ka me yi nam kofa ne kɔ hospital anam se adan o se sadie we die bra saa o bosomi su bia o wo school bu kura to de bia mtumi tu pragia na maduru ha kofa ne kɔ hospital ansa nam se die na ɛyɛ no o se wo bu ne nsa ya wo sote eni wo tumi sua basa na me homete anam se saa enye hwe say ye nam Ashtown area idea o de wo betumi awura KNG o pa ko Missy Heba o pa ko Freddie Mens o pa ko Korenak ba bia betumi awura bia ne wura now de koto Basa Heba capsules we bi ni biam kira me o se Basa Heba capsules sam se troto ba bia me maduri sime metumi anante akọ na koto fa koma no jeme noma nam de me noma ma akrache no wakoto ade no de kọ nanu nansa ena krache ne frɛ me opanyini me say yes say woni na na Krobea ena am say adan me frɛ o number no true caller no na yima me ye na manyankopon hira wate na am say adan o se menua no nana che say wono maduro no 1 2 3 days no saa yaw no se 2 ye se memo ye eno ano na am so on tonko so ano onom doctor we are special wate that's nana oh yeah special that's that's it bro me fa doctor number no and to just say fatu jakra nsa na makopa so 0244 26 77 25 0244 26 77 25 and now doc the floor is yours. Basa Heba capsules and na Basa Heba ointment fanenkronko chirimuchiremetifo na Krobea me das that's pa wa das die na wo kan die ene dodo no abeba na ebebro powerful because ene dua ya wo kase ya obi nso afrɛ me wow ofrɛ me last week no obowo na Krobea ya dini say was na brother na wo ye yi na wo kan ho asɛm sure and was ne ba ono ne ba nso ɛwɔ school no koto aduro ni bi na ne ba ne magistrate a de oye no ohu say ano din into what woman 7 no de koto aduro no o say ne ba ne no aduro no within 2 hours na adinatico wow na fe ono ahunu say aduro ne ye de aduro powerful enti na Basa ye boy man ne say wa masumdwa de abefie asumdwa de befie no ye enema bebre de wo kan ya last week maami bi ba enche na maami ne ba no o de areho kese ena de kofi ba ya na ka Basa asem so oba ebi o wose ma ya se mi ya oto aduro enko obi o wose na ya se no ya ni ya oto aduro na enko misrew oba wosisu a age of 12 years no man street kane no 12 years 50 years 18 na ma ware oba nya 26 years no awo be 9 ana miensa samre no oni wa hawo bia ba na enim dia ba school nti
school ntino oba enwontem yeah enti oba wanya 25 years now worry now menstruation emeyi a wo se wa ya se aye dendenden wo menstruate emeyi mesro ma ministry obesu yan se wo se wa mu brabo ne wa anyi enwuda 48 years afi no ware ye no na wo de na nutrients nyina de emosisi se samna na nko onim no no basa enka ma oye free yeah edimisra wonu ba untimi nchimaye no wodo basa heba capsule na chese ene enye obi a ochima a obre nko a nanso de wontumi nchimaye wo so no madro ni bia eboa okay was the last week me ba na me kasa oba bi wadu amoa ochwabra age of 38 33 ba onya 38 5 years eno hia basa onu madro no first month second month third month eno onyim say basa heba capsules that's o ma sumjai dey abenefie enti oba wo fichikom hawo no misrawo uhia basa capsules good ya oba bi onso a ochima emaye obi onso ochima ebaye kama oni problem bia ba wo na menstruate wo say clot bi dey ewum ebi nso be menstruate ne tuntum wom misrawo pedro ni benanom enye sa obeware no na wawo kwa na dey esi be man do ware no anwo a obekwa abontino no oba no so ye dey uko school ko pay nim die wanya bi uko pay ska wanya bi na woni ba abrochimam ana woni ba unyina yedo koto home ahanso de woni ba na dia dey enti misraw enti na basa ya tenase ayen hwehwemu de abasa emma awo aye nwo no emfiri ba yie enye bibia emra wusa untimi mu nsaye no de na ma we ho say last community brukusu yakokenye ti akoma obi edo na oba bi wo ho o se o menstruate a na obre na aka 2 days na so wo de agi edo no no mienu anopa mienu anwumre mienu anopa mienu anwumre onu ado na oba o se krom na o menstruate ye on so menstruate a o se da bia o change pad ba ko ada yakọ aka che ti brukusu se ye man scout be top pad na da no top pad ba ko ye dey esan wow afi onu obusa se papa edro na die na omnam se ebi ni tua no faka ka trema enua ene ayam good said ye ebeyi wo how afri so wo fichi kom be free so oba bi wa no oni atenka eno so ebe nwa atenka kama okay oba bi won so de e kan nyina no ebeyi wo how ni nyina afri ho na ade ba kosa adwene ne emma na wo mo school no obi wa wo school the menstruation time no do edu exams an won timinye e wo ga ba ko no ye adwuma wo in fact oshim as a answer okay so oshim wa gabi wono as a answer o say ne papa koto adro frinsimane ade school ne exams back one shro woni na danfo back o man shro nti media adro ne man no ono me ekoi na danfo back o mo wie school o ya midwife akra ana o friend say menya adro bi a me nom ya me menso was jai e dia adro ne enum ye ana no say bibidro no say friend basa eba capsules na ma me buy of frame na man be to bi of friend mens ko man no get no number do first month 1 second month 1 third month 1 or frame so nya do no o say doctor me nyai amani a me hunu no varsity me lusu mezans back na we man no na so nyai of 6 months am so nya o ja do no 1 say see our friend bia o say doctor me ngusu nam so jai na we mu anedi 6 months a onu mu bi say de be ya na wo do no kwanwe de ensi enti eboa emani bebre ba ana ye ma me no so mo menopause obi wa no wa nyina duru ba bi na ne menopause no eno nso no oba bi wa odu ne menopause no a obi wa odum so odu ne menopause den so no bosome so ne nufu hihye na ya se ne ya eno no wuni menopause eno no wan hweye na wan nya aduru ba boa ema o period na sa ba edo ha obeba ebema fibroid edo enane fibroid ba ba fofo na fibroid ne ba fo na no madu no a ebeyi sa o ha na ide efiri ho eye ma mi nua ba owo kwaw abitifi hospital ni kuru fi mu no na o problem until the hospital say doctor say o develop fibroid afi no me basa basa o so ne ma o kwa wo say wo the menopause and am kan say edo no egufie opa no mompa jai mo ade ofia mompe en panifo say ade ofia eye onumaduro no mienu onum ya menstruate ye no edi ni foreman to ka doctor ohwe nka je say ba me wanyi no o 50+ na ofa be ma obenyim asesie no ma ni bibia ye dey o menstruate be 6 months ansana o do ni menopause okay enti ye dura eboa emma papa na ye man so nko ade ana enye ma na nwa wase wo mu say ya na emma no wo problem kese ye wo be ma bi wo ho a sebe okwaja na so na say ya to pipe mu
no wantima mfrash na akoto a wodo nsa beguti mema ni bi wa koko no ne to apai enya sem papa enti ama ne mema sem ne de ekofom na me mema sem ekofom ya na nu hia mi bebrebe se o yare na be de ebeko yare na ma nipa yemre sure o mu akoko ne hawo mu obu a mema bi na ne jonso asem nye postre yare bi a postre nya yare postre enlargement na yare ana postre cancer na yare ba we be ma na se uni postre ni bi a ma basa eba kasos emo ebe ona onuma utimi junso pa ema be ma nso no ema o ma sem ye kama ema ohunsuo no so eyetic wow ana oba so uni atenka no so ono so onuma emo atenka de basoro se oba bi oni be ma da bon se ensuo na saba mesra pe basa eba capsules ansa na abeto aso no owura mame no mani bi otimi go doctor number no 0244 26 77 25 0244 26 77 25 yeah good enti basa heba ointment ne de me ade ba ko aya metaka ene se me kanfoma about times kire se oba wa wo foforo ma wo foforo a wo fa pressure mo na sa pressure we mu nyina na ebi asabra bi ha akwada no yesi asram ya to de abeya akwada no yesi ntosi ahohye nso kura nsa nya akwada no enti mi nyina so eye ta ma me kasa ya about nku no enie dog die ni nso nyina so nti a wo se nku we basa heba ointment no eya about nku basa eba ointment de ka se almost mjade abefie na basa ointment wo se ebeye ni na ma oba wawo na obesu na ontimi ni di e wo hawo okola so enim kasa basa ointment o de sra kola asram asabra entos eni ho o de sra kola no wo na de sra na o de be hospital na ade a o de ko se o ko woni pane okay ebia na so o ko twene na mu woni yare ni ho hawo o de sra na wa che afiba kweso onanti me man temo ameti aya report kese oba bia ho ha wonim basa ha ba capsules no anasa akomandan kro na ye mu no oba wonim basa ointment na odi bi sra na ba bia wo hia me no wo dance na emumre makora so ani yedin okay o de sra kola onyemre e ma ne yedin ba bia onemu bia no enti eboa e mata papa enti na okasa e ba tanku a na ye no kro so oba yare a oni asunju eya na de ka se ebeye ni nyina ma won se eyi sa nkola ne hawo ni nyina ni firi no so a wo ma me no so no eboa papa empanimfo nso ka ho empanimfo eboa empanimfo no se ya wo ba bi wo ho a ni problem ne so okay titiru ya wo mani bi wa sabi ne pampa wo mo ene ya wo mema no kra bi ho obi wa ne pampan e de ewo no body wodo enura eni aba bi wo Dubai ye fena kus oni ga bi ye adwuma na ga ni ya de yefo pa eno oba na mbuza se na sherifa we o se da enku na mede ma no na wo de sra o heso mfa nsra entina na ekoya adwuma bebu aka se no ho bon ti why dey enam so de omna no meji nku no mi vanche nti ho ye frɛ no any 2 minutes na ga no tebo she no ato ya tikeso eyi pampan free nipa ho oba bi wa na ne nufu ase ensan ye de eguo emma no a o musere soso o musere katwi no wo se tembia na ho ye tum na hotre in between no ho no ensem bebre na ye nua ma no so asabi wo mo defense no wo se odo nse diti ho ha wo se efin bia de wodi to kro ne fin bia be so wo so afa nkonu bi sa ho ebeyi sa pampan na wo nyina firi ho oba tim di siesie no ho ana die ntie ka se be ni nyina ma no se esa ye nkase mu adwuma okay won se me ba da na me ka ho asem se obi wo ho a wo se enku wo pede hihye me srem amoko ehihye na moko nsa yare ahabai na sa yare enku na wo no ye di habai ni nubra ne niam a de agumu no enti me ba me kire se eyi ensu hwehwe obi go so a egu obi so na de ye no a emmobom pomponya anwahwe egu obi so atoanso wa de a emmom pomponya ade ho no obi na de ye so era okay last week me free akwa na ma me bi free me say papa wadro no matobi da me to no kam empire o ka de na mokrom ana na say card for trouble okay wo se matobi na mnya bi nto me de ye me mpompo so ana yirai wow enti se sia wo se kakaja etimi no nam so kakaja de ende ye be fan say ye bonus me fan say ye bonus because kakaja ye wa wo de wo beda na do atete asawa wo de double nku na de atalo so no wa baniji me kwa de aram kire mo senka no foforo pa de wo be yanka da wo be ne mani ni so 3 days wo de me se wo kunu no ba na yo ma wo kunu bi pa ho
be ma so na ya ma yere pepa wo de me nware na nka any 3 days ye mo atere na fadidi obe yi wo se kakaja mo ani nyina de afri ho okay ebe yi ni nyina afri ho eyi pampan eyi honam ya obi wa na chiri kasa ya ya wa chiri bramu ya ya akoya adwumaden no ba da ho ne yemfa ntwitwu fatwiri denden de we afa bisasra so o to wa fom o de sra eboa obi an kotodwe e ma no o mu sisi o mu so o mu fra yare bi sciatica nya yare e ntini a efiri wo na achi ebesi wo na nkokomo no ntini kase bi esa o na efre ne sciatica enti obi a wasemanya sciatica unya sciatica da be obi a obi ntini no mu na yare na de aba saa gonomuwa no a ha adwene no wa nya duru papa te se basa a no mu a saa gonomuwa no ne kotena animu a na de ha wo no ba enti wonom basa no a ebeyi saa emuwa no nyina afiri ho na de ointment na twitwi saa asumdwe be dey ebeba ama eniema no nyina dey aye kama na nei wada ma kyerɛkyerɛ yɛn ye ka ni se obi se hefa na mefa menya basa heba capsules ene basa heba ointment bi bofa yewure mo Krobea wada ma ne ye ka kyerɛ tiefo nyina ne se heba shop bi e wo mpotem no kwa wo se ma basa ointment ne basa capsules ni bi ento ebe yi bia ma ne mo bi a wo peni doso pro atu aha ne de obekɔ Fredimens oba KGT a KO hono mo a o se o pe Fredimens anase o pe Misty Heba anase o pe Apidank Heba anase o pe KNG e hono mu nyina obenya biato wono mo a esi KGT ankasa nso ko KGT gate 3 hono mo o se o hwe Luka Fram Heba ehonso benya biato o ma wo mamponso emfa wani enkyere sewa heba ehonso benya biato afi oboasefo nyina so kosmada sueye no makwa akoto bi wonu water kwa ene ne mpotem nso so beko was ebibidro fie mensa enso nso e water krade ehonso benya biato enkranfo bia otika mu a wokọ nkransi o se ne mehuye kwa nka metwen onko okanshi draglin okọ so ohwe na naboache heba okọ na naboache hono mu so a eho benya biato atasemanso no omudru Safari Gardens aha ene heba shop bi o ne Safari Gardens no ena ye nhwanimu ehonso upeni doso bra ubenya bi ato honom na wo de akwakoye won ma wabu akwa na bi frɛ ne nkawe fo no we say ye de doso pro so akogu Sofula Information Center honom ukọ Information Center honom na wo se o hwehwɛ adu reference basa heba won ne basa capsules a enu so ye beyi bia ma ni nyina nka mfua ne de basa number ne tudwa ebia wo akiri se dro ne de toa wo mpotam wo kra ye de beto ase de papa kan ye no ka ne nso enamu wonma wo sunwan ene domane ne mpotam ko alibo no nyina bo se ka no nso enamu bo se basa wo beti se ye bo ajenga na se wotie nka na wa benka no no akwa akotobi na asiesie wo na yi o how bi e daw so mame number do basa number no ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 we ni basa number doc yankopon shawate etie form from say na modem de ne ba ide me capsules no ne me ointment no woni problem very good and you really ma to amo yes before ban hwere boa pia me da mo asie buru arofo awiai what de ye de aka eya namontuo onyame wo ho herbal basa herbal capsules ene basa herbal ointment no ene ne doctor no ankasa ene nanati burkusu o ma beka ho asem de akere yi de aka eya namontuo yentu na yemrewuram yempebi yento yemyusu na moayen ema yenyina brane ena wi me ka de akere se Easter praise no eye parish youth council ya wonmo All Saint Catholic Church mu ene ne Otek FM akabomu a ye de say dwumadi wi braw adofo ene ye 14th day of April nyankopon ya adomo a on the 27th day of April danu sikwasi ada me kanetete April na wati ase 27th April oforisi obusumi de toso aduonu nso hai All Saint Catholic Church mu wa Santa se fanchene bra ehobe ye gikim ehobe shiki ni senti ne se yede ayeye ene osomo sorye ye be yinyamia ye kwanso nkokwanso ye se hallelujah ene ye nwom na wo se adwumadie mu no ohima ma asitua
jojo ahetua Peter Usu and Setia, near Dom to Fonkaye. Yet the one more bannon Chelsea and you be from a free, Branian Camom, Yan Tonom, Yeniasa, na Yenin Coponia ye, a free, and you run on 9 near Chassie, ever all Saint Catholic Church, Santase Fanchinebra. You ready is up a soul sponsor, number winner free, a 0547 98 2256 and a 0205 78 7652 and a time heba mixture a year bibidro ya a 3D yadi ho adwuma and ejo se wo tie me na se malaria fever na bam wonu mu ato e de nipadua mu yawo e na aba bija wo so a onuaba onuabema woni su chinu okwa ase wutu ahwe per time heba mixture do ni bi beebi eto waduro bi akasa per time heba mixture ubenya bi se wo yo ba bema na sebe o private area ho ensansa na age ho abosui unipadua na ankasa kora ho nye den enti yade abobo basa se well being ne be ye den na ye nama wunya time HH herbal mixture ene ne capsules na ono no mo a wawie enu beebi eto no bia wo kwa ubenya bi ye number ye 0244 417 669 0244 417 669 Eje Peter Herbal Center ewo Kumasi Krobea yemu Lake Road Feyasi Pentecost Junction ena Eje Peter Herbal edidi dwuma ena wie papa no awo ho dwuma titire pa no die se wo ye oba na awo ho aye den dia mawo papa ne se fa uyefunu no fabra bejame fa yefunu no fabra bejame na odi jan wo beye mu adwuma minu aba ma oba no obewo oba odi anije beba fie wate papa no ye hwehwemu no odi ahahan ena tu yefunu no so oba ye hwehwemu hu se obewo ana wo onwo obeka kire se kuzufuru nyankopon wate na abewo de a osi jawo yefunu ne ha na menye mu adwuma ebetom na wonso atumi anya bani bi ato nazo papa isese ye yade foforo bi tise moja broso stroke nyodwie esikire yade entrimu atwetwe wonsabuo munye enemu yade no akote sasabro anase nipadua mu yawo a wode ebra ne nchen ewofi yase Pentecost Junction ofa pragea na okase yemfa wonko papa na oyawo aduo ne ho Eje Peter ho a ye do beko papa ne de ne heba soap no bi nso abeja Eje Peter heba soap no wunya bi na saudi dware a emahonam no ani no etija etoso kama ne number ye 0543 369993 0543 36 9993 3P garlic mixture nenso eyedura Piwak natural health for the diaba na se edure na so onya bi na so oboba onua obeda sori na onipadua no why very weak obi ho anapore na poso ogene ho enye osemi koda ya abeifo dem koye adwuma obi anfo ankoye we ko 3P garlic mixture bi nanonom obi an pressure wosoro o cholesterol wosoro yesi we immune system ne nya dwuma yie wapone waposo sasabro to de bi kura awo ho no wunya 3P garlic mixture eboawo edro we natural garlic wom enti se wonum bia ememogya nso di afrusa ne kama baby eto no bi akwa abenya bi freyen wo 024892 8824 and 0201 000021 NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited yanso ye wo Kumasi ahenema kokoben yani wholesale no eni die nimhwe ena wiei oba bema wutie me pese me ka kire o se ye special promotion ewo ya ha ye se bra ne hwehwe ni padua ni mu free lab test ahodo free ye ntwa wakoma na ye hu so how bi aba how bi ba na ni nyina ye free de we hia ye 100 cedis 50 cedis for OPD registration 50 cedis for consultation asa ye san hwehwemu ni nyina wie kyawkwa na se ye hu yade bia yabo amane ni aka kire o se enuro wa ha na emum to nkakran na fasa ho yade NASC Herbal sa na ye di adwuma ene hwan na ebre ewo nompe ne nkase ho hawo ho hwan na enya liver na kidney problem ulcer anasa typhoid why ye mre wo mpem prostate mu hawo syphilis any stroke ana awo ho aye wo den koko na etete wo esikire yade moja broso anasa kokoram wanya ani ho hawo ni nyina no oba NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited a yebeboa wo
Your number is 0243 307276 and 0244 120 269. Your number. Obo. You see our papa ne phone doom. Whether so I shed that and I won't share that, nobody knows. Inti ye nyano. Mestre say, fa kwenye iso na papa ni say ne mankran so nanti hono. Edi aye de frɛ na aye bie wadama frɛ no mame sɛ wonne ne ba ni nyina enadwuyi nyankopɔn ya